Potamu. Akoma dance your na yet to me dancing all day. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made the late. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made the late. Echo baby ko sivi, oh how baby ko sivi. Ayaka baby ko sivi, oh how baby ko sivi. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never never let him go. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo day. Never never let him go. Come on, Cody and Cosivi. Come on, Cody and Cosivi. Ascenti and Cosivi. And you breathe and Cosivi. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never never let him go. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never never let him go. Oh, I thought that was Nick Conwa. Akwa ran Bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. In bed, they say, Nano Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your bed be you shot on page my echo can no I don't know. The man worrying rubbers and worry. I'm brasing you my bra. Yansan in no co. Every my doing at my intent. It has an answer by intent. I'm brasing you my bra. Yansan in no co. Every my doing at my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never never let him go. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Never never let him go. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made the late him go. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made the late him go. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. This Akoma dance your na yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo day. Never made the tempo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo darling.
Akoma edansiom na yetumi diatina odo. Akoma edansiom na yetumi diatina odo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Mo ha no ban stay na hey. You put the man on the car me like stay no so be Karen, obey in the bema. I turn him better by for some say there be me no yes I dey Obey repeat. Open ma let me say highway man penny. Now when the yeah obey in the bema wo dem one na obey in the bema wo ehene obey che wo hene. Come on, me say highway me dey oba yen. I think of try so obey repeat. And I be journey. Na me tibe soja anye de o say oba no wa charge de ni so na me nim Wa charge de just wa naked no oba like me dua ni gina so ni me ba ni gina so de da nti o de me hwe ha o de me say me mpene o tete me ni kin na no nyama me ho kwan nti me yesa kan no police station na me say police station me ko say me so ha oba share wo de na me ye de me twa bi me say ye hwe obi ani gina so Obia ni ni no other one boxer then what and one say gina so sa wa nwura mo wa hu yes na me yam no me die o yi ne hu alright me die enum na di yin ne ba ye no enum de ni yin se amma but me so na yes na no so na me ni obi am ne ne tintin na yen tna se na oba me dem ye sen ka me pamo no Debbie amma na ko Debbie Karen not just we no wa ba usum prenu no me boa the first one o ye me sa no o pa ma cho na me se nye hwe obi ani ne hu dia o de omra na ye de yen tna etu am obi hwe ni bi amane aha na me obi ani sabre na wo fie sen no me yo beto hwe wo so fa wo 2019 no is it Oh, I thought that one Nikwanwa. Ekwa na ABC. Ekwa waria na ebisa eye no krepa isa se awade ne kwanwa obitu no nwom wose kwantenti awade emi nko se menya me ko na sembis machi ameye dai se menya me ko na sembis machi ameye dai okwantenti awade emi nko asembis machi ameye dai mate eto obi aso ne de into Wadawroba. Akoma 87.9 FM. Was say Chrome TV demo live. Akoma Nsem Jumadi wasam na make ma komi ma beja for na dai so. Chedia ponya krompon wa me yanwode soronko wa keka no mpene kase na sisi ani am yetibia sorry. Enu ti ene awie yakase nyankrompon yeda wase. Sanso ena medenya me asede ma wo a wutie me ene wo a wo hwe me. So wo bo ade no so adom wo. Ho baby dodo wa minim se chidi aponya nkropo no wono a wobo nipa akwa no obema wo ho ato we Yesu Kristo di muni nyina ne se wo bagye ade sanse wo se ne mantampia nom na yenya yen ayaresa enu nti wo a wutie me na hododo wo onyankropo twedi apo no ankasa ema wo apomoden aha eye akoma na sabrede na akua koko ewa ha sanso na evangelist Samuel Mensa ono so ewo fidua ye emusikapa ewa ha say na bibia ye kama na Ishmael Haywood ebomi chidom eni adontene as producer Pastor Julius Wondodo ne kakra obi akobu ni sisim tie no ase no ntumi nante koda ni patenti a ni sisim abuo no ntumi nante Wachai Is it minu aho chere wono kwa ni mazo azekoze ya woko yoye ya mani sisi wabu se professor no wabo ne dua we de duabo bia we de ntimi ye we de so for koto adonko na si so si form na help ewo meni papa de efia de won na ejina he yo stars e kuntu ni mu ala wo efia na onu na wo ha no ojina wo kuntu ni mu no ani refio and there be so we akoye practice
Because of my maso. Oye okunturu ni mu o. Owi awadane ne ho afa. Wadane de ho peja no da. Owi awadane ne na ba. Me kura say. Na wa ye ni sei. Style I will yi na ha. Na o de ko ye. Enye se ketewa. Kofi we dia kakauti. Kofi kakauti. Enye sa te ketewa se ta se ba. Yes, it has so se dia. Eno ti wa kwa ji na ni su. Ka so for so dia ki enyi styles ko. Ja. Yele mi yo. Ya da bi aso for na munhia, dia na munhia. da bi ko mama. Yes you be. It's not offer down. Offer down. I say cool me down no. Kumi da banche da wa bona. Aso for star. Enye Sa Hibalo. mo fi kuntru ni mo ha ipa na ide. Hibalo nyina what's it? Hibalo. Ena doggy. Atre. Na ko se Ghana flag nyina wo. Ghana flag. Se Ghana flag nyina wo. Atre su wo. Atre wo. Atri wo. Ah? Na atre na eye dia. Na we dia me go atere dia na doggy kura no kura me nya na chesa atere e na nwan no campaign chimuno Atri na bam. obe wa wo sa Atri dia je sam ko pe chiri kwa. oh aro Ko pe chiri kwa yesa. Wuni awa ha de wuni ha. Sao. Just take it cool. atere Ni dia na chira. atere dia we me wo chire me mu a office ya. chire atiefo mesra mu wo chire me mu wi a atere no se de mente ase minim sa wo so won te ase enti se wo chire me mu wi a nyame ya adom a ochena atere no Achiri uku. Friday. Your Friday your hure day. Hure day enti Eni every mo ya wada. enti nya ha Ya wada. enti ya No mu dia kodi holiday. se betimi aka mitiri mu achade a enti me dia nya mbo cha na chesa atere No no mu dia kodi holiday. mu dia kodi holiday why atere ne die mente ye Ghana flag no so ko be chira ka ko minim se de ni nyina aka Eti we nyina work happiness said the abrabo ni sia ye ni bro nya frama ni sia ye no wa fa bi afam na aka so ba dwindwi we nyina ho abenya praha enti Na ma no akohwe obi no. obenya praha enti fa bi ya se de ni pa so yo me what chede be okay enti no enra ya ma ye nua ba ya kwa abakra ne ye mana kwa aba me na kwa aba na sansa nya bia no enra wo ko ye no Ya mana kwa aba. Ya mana kwa aba. bi na ya hwefo ne etiefo no hunu ne ye ka ho asem yi na kyese abegyafo nso enka de wonom ewo oba ya santo Marcus na po to say oba ade adom me hoy oh ya da nyame ase enra wo ko ye Frederick Freo pacho da bi one friend wo so try so be frɛ pacho da bi na wo ko ye na kyire te say bibia nsi ekyire din pacho eno ano na me hwehwɛ se ekyire ebeye di e de amayenti wo hu ye sister yi wakai eye asɛm anura wode eba ye tofa bucket wa bi kakra bi ni bre ticket me wa bi pacho enura me na me de masem beda ma akozi se obi ese wo ye soja ni a waji misika se obefa na adwuma na afi wa block me number na me line obefa me ba ba na uko soja wo betumi aye uko soja wo betumi ti wo se be ho de che wo me kwa me ti uko soja na wo ka me segu bi timi de eje ebue me wura se atomatra bobo ye mo ya sa na ma busu akọ kwa ide wo me kwa me ntumi na wo ti soja adwuma na ba pacho me pa ma me ba oba pacho oba na be ma pacho be ma what if you be saying 18 years okay and na wo pedi ama no enti aban mu adwuma efo yi bi na age usika dia na hwan no pacho wo ka kire me so ya aban mu adwuma ntimi hu sa da so ya aban adwuma na so nya aban mu adwuma and so o ye soja ni pacho oh okay kwa be so na fa so hia no pacho mi hia na ofon so na phone so dia hwan na nante phone so
Usia no force to say you usia no kenye ti adwum. Ubo bra phone mu na anantibu ha na ja de go sia no mo a. Na phone ahoma no so ya. Mpu. Ya radi ja go bo. That's not to be come. Osima ko si dia meti ani. Usia no phone so. Kwa bezo. Me pacho no or flare me be see me phone so na me see a wrong number and was an flare me back to any me didi nkomo na akoye so we soja ni and I'm saying we soja ni dia me so me pe soja adwuma ama me ba ni tie ne omo ame nkomo be sa se ye bon one me bon nkomo se opementi ye bo bon nkomo na akwa achiri onso na ado no da bi na umpe no pacho da dia den wan ga say umpe no straight away na me person obo ame se obefa akola na adwuma ni nti eno ntia nti we actually no oji usika say 10,000 pacho say ni pe wu ko hunu na nimu da pacho da wa mesra woda pacho da onso pacho da na o kan say ope wo no no o send sika man kakanga ka pacho minyi ni sika da wanza de kamera ma o say stingy ka ho wan to credit to crama pacho da mu ye video call kakra pacho da then you see there na wuhunu like manya sa ni ma we you see there na agi ni die nti me ka say ne on send ni picture ma me hwe no send the picture ne bai and also send we dey Akoma no give and take pacho da one for the man no pacho da tie no send for WhatsApp so na de ma wo pacho all right no aso wo free hene oso wa tamale nti akire no san ka che me se wo no tamale fo no ma bie soja ne ayi ni bi wo zibila nti wo no na wo zibila ho no ono na wo zibila ono show mo so pacho oso wa na training wo mu ye fa wo ma wo na training wo mu oh I see zibila unit be na no so wo pacho no de ma misa no want to me misa no okay ti say na sikana wo sande ye na number wo sande si so no na wan di na wo so pacho me ankasa me de na me sande ye de na ye Frederick Dozi okay na me enu bi na ka wono so me ba na ma ne sande yi nti wo block me line na me ko hwehwe number ye no na wo ba ko ne be ma ba ko din ne ba ye na free na be na want en nka bi mu me ten e be so 40 days ni 40 days 1 month 2 weeks 6 weeks okay 1 month 2 weeks and I want en nka bi mu ada watu kwan ana wajai soja me pacho minim se wo ye no block me line nti me fla enko oji scan we no block line osu nim ba bia wote pacho minim ba bia wote nti se say yanje 10,000 en fema awususu say ugidi ye pa se ne ye kan say picture wo de ma wo no ayi wo no ankasa ni pesu pacho no de minti menchile se wo no ana asenye wo no okay akua page mo kakra bi ema me na evangelist Mame, asemu asemi die. Aye bisipa no ko nyina. One, this time nkrofo picture. Na omu di sabone no. Em se yanim akore bi aba happen. Ema ekire obi tie na so sa nipa no enye wo no. Enti meje di say yenu abai na ni na na why say krofo ko wi ago na nko ne abrante no obiti. Because me pew wan so di adanse so no obi na tie okunu nti obi so opel wapene so nti die baby o na aka nti yes nti the baby an wo hu se enkomode ani kwaso na no we no be na adwin se o yusu no na wo de aboa na nka onya soja no wi ara nka watwe no eno no nti wo mu ni tie ena ba ko afidie so chen ba ko no de yi ba ko aha nti na se mwe no ne kan be ye de na no aye fra abrante edia ewo so any number ye de frey ubusa no se nidini say was a fion was all bema camp na bema camp ese say e no kore there be papa na so obi en bema camp oboa o say ubusa no na san kwa na obeyi won ubusa no was all bema camp wo ye soja ni was yan ena me say ehin fa na wo station no say bema camp but bema camp no papa me kra menye soja ni kra menye se bema camp de e ho so menye soja ni mi wo kuma say enso me nim say phobia if you have two brigade very good me kwatama me nim say me share camp ho exactly enti no ka so bema camp a ehin bema camp say no say
the commander they say one or the two because on to be more Ontumi obia di so na kwoto aso aye maybe san unit cra owo nothing here fan your transfer ni free bar ho you can't Ontumi tracy baby you know e was ye kan ye or very good line no wonye sojani wonye Wonye sojani asoja for opo so go mani mase wonye sojani na enkrato aye de man say ene Ghana swa onye Ghana swa na dia yan se mami wani mu no wani ni bompo ni mpokra wo no eno ne asemi ye nipa be 10 abegina ho wo no ne yesi doji free mu wani mu no because picture no send you watch obi obi picture ni picture so ni a one dress kama and odi ama no what ni ba bi dwene no so hunu na say ba bi de kopie kra na nko mu de atoso ane ya hwehwa na nso akofase na ha de nyansam ne ye de ye adwuma wo bi besi o say ya ni ate da bi na say wo tie wo ye brafo nanka brafo so nto brafo ade brafo ade udi agro dai ba da o ka manager hono odo yes and you atiti bisika umra no ko fie kura umra ka manager ko fie ye program extra court mama asem ne kana very dicey nipa no we criminal sa mo ne nam social media e bu nkofo na bi na nko afro go say wrong line and a wrong line mre be si wrong number tanker mate wrong number na tanker mate abanyem ababa we abda the HIV abema no se gane an me fa o me se me korwe no wawu akola ne so ba ni wi no no so wi nse wanum nuro no no nti wonyum nyina wanum no na nko hospital la enti me no ja me tietie mu era na se na ga no wo yare no nya boy na de be ma boy no di ama no nti ga no boy ne yiri se wamu na mane ne yiri nya bi so mbe be wiase ono ana obewuo oh yes sit down ne yiri nya bi da nya me mo da wo ba no wanya negative so no be ma no na abefe wo wadwene ya say wo cheat wo di money wa bonte na wi ada nya me ye bambofo o ye bambofo enti wa wo cheat ko so cheat ne ko very good enti mama back to abrantie on hwe ne life yi baby awiase kon Ghana se say so wo ye de ebe chew ena na bia wo busi say kwase a ba 100 million utimi fa ni o utimi fa no bi obi a o de aba say no ama o de medamase me aminim de meye ene honhom ye di asem obi ato ice cream onu na ehuru a ahomoni de omunimu no kwasem ya minimum obodua a comfort na so ombehu ebenya ho because waje adi wanya obone kapera nka be penatwi na ja yi ba ere za wodi anya sika no na da ban kokori ya boss masa wudi ene number na ye frame fama minisi kabre tititia unfa obi soja mu then soja mu kra no forms ya wudi kan je 5 million forms ya 250 na tese onye soja ni o eyanza wo ma ye say ba o say o ti me print you know buy say ya fa no ayi me what dey buy what send you no brand no e wo fa eno ma fa nto so wow me nimba bi kra wo nya Ghana forces ayi letter da odi yes ade no eda ho format very good and what dey ina hihye mu Mr. Say forms na aba betumi akoto forms no ma di certificate abubo ni nyina ahyem yes bi ma send am computer e wo ba bia nyina so akotena wa ba hye wo wi a wo twa wo dey send wo ya hye ho wo twa dey send ya fa ntifa dey akarabra fa balance ne bra so no yes by wo num say wo dey wadwene na ebi tu but ya becho Ghana so and na wuntimi Elisa anko se me fa hu baby nti wa fa hu pie frɛ nipa no na fa sika ma no enya nto enya ntua mfa me nko baby abi ye ko pempa wo fro bu no wa ifi ma me das oba pakria Marco wrong number aje wadwa wrong number ade wrong wrong eni kwan se wo bayire wo entertaining ade na wo se wrong number no ade wo mpɛ me frau hello me patro adu ani me patro me ni ade me dia tia
eno ano no ke yakate no enya afei na adwoa o da bi akua na wote he na yefra wo sei na hefa na wo firi na ya adwuma ban na manyi nyina no manya adaje na wote he obi buase any wrong number to ne buase edi sa nkomo we nyina wrong number bi chiri ne abu no obi wie chire na wo de won say gu wuti enti na nse ya de omo ye nie wabusuani bi ani abrochire sister ni London sister ni London sasa na mo me pese me de ni oma brewo na woton wo o bra hwan o bra me de me di no kura me de niama ne bebro wo ye adwuma bai na wato ne bo ase afro se mabeka kwam o me de niama ne ba mabeka kwam wo de send me 2000 na wa send 2000 wo bi ti TV so when brade o de na wo London e na wo London why na de na wo bi kura wo London na de niama e bra wo nim se de wo siti eniama no se kama o be chire wo bi be ko nyina o de number kra bibia wo be chire bibia mesra mo ma yani na ho phone na ba no mesi wuntumi nyusu bia Toby phone no ehun sem drawso eno na wo bi send na ade akọ na ekoto asore platform so no o send ne be mama ne girlfriend send ne be mama ne girlfriend fofo send ne be ma wa twetwea le gina so se chire ana wacha ejina so ana wacha odi ma ne girlfriend ana he asore platform so akoto asore platform so mega say we regional so bi enka ho na kan you know we sasa ne yere grant me say phone yusu ye me hu phone yusu ye me hu a amanfo enhwe phone yusu ye phone yusu ye me hu because ade na wo ankasa no wakwa yi usika wo ho a no obi asend no message o si bo pin na say ye ni ha ana lady bi ani kunu eye contractor yo enti we no send the man the man no say ya fa no we no send the man no send the man no wrong number because the name kwa you o say ya fa no department ya fa no fools you so ya mi hunu na wo kunu afo no da ho na erenge kro wait what you fitting what do dia they call ayi soja mechanical wo hwe nim kwa na hojo da boss say pai she me se phone use no me se ensem wo ho ese se yenya mere pa ensole mo kwa mo nkyerechire phone use o na phone ho wo kunu dia da ho no wafa erenge ai na erenge na wafa ni kunu no phone na wa ye na na wa fani kunu phone no se be pese me send wo kunu sika me pese wo me send wo kunu sika o se yo mate ene mia code we no mia code we no wa mia we na soja ni de bre ma ya wa ka che ne se ne bana qualify unti wa fa no soja offer 10,000 eno ade ne to offer 10,000 so be maka yes so program is for nyina so heavy be pa cha mo mai mun shebi so be maka enti mesira mo phone use no e den obayi de saa ne kunu sika contractor sika ya dia send no ni ya chini na ade ne wato de ne wa ya obi send we ye ka se bo pin no wakobo de ahye wo ama hawaba enti yesem phone use no ehun nsem ye nsem bebre a mesira mo obi fra se obi ti obi kra timiti na social media o se me ton wig o de wig ne beba na ya tu na pampam na wig ne ni adeda mesira mo ama mo mfa social media ni ni agro sa ama mo sisi amanfo sa na ni nyina akatua wo ho akatua wo ho me ade amisuo ne se Bible say de wuguo no eno na wo betwa enti de wo ye no na wo kọ no ene de watimi ene de ma trade no ene de ha ma je minimnyansa sene no wo ba bra pa bra watumi afa wo bi picture soja ni ono no bo ma na ono no dwene ne ho wo fa ne picture ayere wo ho ebu mami
ebu mami efiri se wo se wo ni di nkomodu akire eti wo se na adwene wo fom e na wa yere wo ho a ohun ya no ene de kwase abakayetia wo ti ya no se oni ni di nkomo na no se ene de jimifo abakayetia se de tie bia ya de iPhone beda ne se mena ya de iPhone ya de sam ya de ada ne se mena enti mesra mo ekwan na ka kwan enti wo twamu a fanyansa ni nimdie eto ho na ye ne ntentem bra maami de wabu no na ya ne biampo na make a change she say ya ne biampo ni din because also a wo Bama camp wo say na make say o say na so din no how true is it the say din ye ni din aden edi bebro na bebro me oba ko charity ba ko de Cynthia na me ba Cynthia bibi e ma de bebro ba ma de ba ko won amba ne efa so doji na say no ibe ya ne dia no fe na no your friend na o peke no ni se ni pe wuni ni nsiada unhu ne da wuni ni nya video call da eti birthday pa wo hu se woni e wuni ni fie wuni se adwuma we erade se for so many years to say ama that crook seconds will be the agent sikan eda yanim bra enkase mami ni so wo su nyina wo hwe nanim a wotumu nse enioma ha no wabre enioma ha no ice cream ton kakra ena odi aboabo sika na no ne wo abeje ne seconds akwa nyame betwia wo ka nyame betwia wo ka okay me fa bi no from kakra no oh me ye soja ni no so pe soja mu kwan etia ne ma me defe no na me nya kwan emfama me bayi defe no ni asa na defe ya defe ya me pe mo ni me twa no na me nko ade defe nyina defe ya pe yes na me defe eno na nka me be kan me defe ni mu no pese oba ya mama kan che se wo kunu wo defe obi a wunda fe da bra wo kuna wo da won sen sanka wo ye wo da fe na ma ne de a chewa because ye nim ye mu bia wo betime de wano ade fefa obi ho ade bi o ya ma obi ye free eno na ye se wo da fe obi na wo da fe ne abra wo kunu ene ni nkomo te se de wo pe no abra no so wo pe wo no fra na agenda ade wo de kono no so agenda na bi no no so de ba ye no mo mienu mu use mu adwen eno no aye smarter than you mama oh no na person play smart but he was smarter I'm going to hurry up because who ba no who kunu but who the wide dream the plane is okay me pel na she said the kwan said the be pe e kwan mama wo ba ninti no abra wo kunu wo say afa no ache ho because e ho no so use wide who are smarter than him but ono so ba no kra na agenda wona na anya video call da o say enumra na ebi obefre wukunu wo ho ntino untimi ne nkasa no na se ho no ono so say bia se na ono so kra adwen kra na ho no ono so hu se ono so play no enti na ono so be smart media mesra papa ni say de bia ya say one day for the master mebo 99 days for the thief where you say na egwanya maami wo de ko na omo na ya mi so omo wa ye nte daddy say sister enu na ka me ba be ka no sikapa. And I want to say young girls, young guys, woo abapa. Who poster, 25 years, 30 years, 29 years. Omune woo ni ehunu. Na abemua yen wo bi ba me pa so omune woo no. First na sa bone no so na woo. Yes so. Because ba ene bubu kwase bubu aba no ene wo mu. Mama na me say ye wo fi dadam. Insha. Obi frame me sa no frame me no ono so de pe bre me na say me I also US into us and then ma bre me na oye na so madam gogo me tuwe o say then ma na bre me afa bre me afa oye kakra de chin ya no kwa de ne ya ba adwuma was niama na beju na nipa na se na wo se ne ade abre me no me ti me ba bi na so wo pa me no me mesre wade o wo na so wo pa me nti wo se ne niama abre na me san ko tua se na me obi aka obedi di wa adwo na me papa
So nneɛma na menya ho. Wo say yɛn so no sometimes yɛ too greedy. Oh, yeah. Sanka nipa ne ka so ɔbɛpɛ me no. Ɔde nneɛma ɛbrɛ me no. Minim nneɛma koro but ma just say okay, mate na nka makɔ sende. Enti sɛ yɛn so ama yɛ adwene na mbɔ de ne de bia. Say ya nam de me srɛ no Francis Dochio sɛ. Frederick me di no me hunu bɔ no makɔ sɛ no ne abɛboro me. Me srɛ wo. Maninsi ya nei wo ka so abu no. Wo de bɛkɔ akɔto yɛ sɛ kɔso adidi kɔ na abɛhyia na abɛhyia difoɔ ɛna ebi amaami wɔntimi nyɛ ɔhwe obi bɛku ato atwene na ɔde afra me de ɛyɛ nso ɔde bɛfra wasefoɔ nyinaa abrɛ ɔmo nim ho hwe no ɛne na yɛ ana ɛha me enti sɛ onim saa de a wagye pene ɛnra ma ye fra wa fa ne hu kwan e be fa so edi ni sika da se na ye hu kwan tie ma me ne de no e na abedwafo akere won ma dwere no eduru pra ye be fa course na won so waka de wo na mom no ye se osoja ni bi hwe na otie ye ne wadawroma wo betumi awosape ye e wo WhatsApp line na da so no na picture no a ode ne titiri mu a wo be makeup no picture no a wode ema woman no na yentwa mfanfa WhatsApp ema na investigations ewo ho hwe se wo behunu sai nipa no ewo eho a na megide se nye ono ankasa ne mfoni megide se wonye soja ne kra but wo twen wo bi de ene de ma no nti no mesra wada wo ye soja ne sabre na wo bema camp na se wo tie me na wo hwe me sese a wada woroma wo ye mobo na eboa ye wo sa kwan ne so esan se ye domo na nso mudin na enkrofo bi ese no nti WhatsApp me 0245301462 0245301462 0245301462 don't boa me na yentumi enye sa investigations away na mame nko na me nua be ma bi enkodi nkomo be me na mame ma wakwa aba o mama kosu eda wasene waseda na apomo to sign na me adom pa mami na within the same ye fe me kwasi Alfred papa pacho akwasi Alfred free ne ba ye me free aka na me wo Kumasi Kenya ase. Oh, okay. Ehwa na we ye wadwuma. Akra na mpacho sanity. Akra na we ye wadwuma. Sanity. Yo, na awie de mommy. Ya so no nhehye. Na tie na ya wo no. Mpacho pa ye o. Emu ya pa na. Ba den nhehye. Entity said yen. They say the meka de me nua ba ko aka ba bi ye fe na yawo. Ka ba bi no. Se ka Saturday ye na yi. Saturday no so no. Abusunya panyin ya no akasa go microphone mama abusunya panyin no so mo ofa bo ache no so no enam se mma mi wu ye no a on na mam na ne panyin na afi ye wo asase wo manso takura se na mma mi wu ye mma mi so ye second mma na wo 11 se 10 okay nti mma mi wu ye no ono no kire se mama mane de you China for the machine until gold so assassin so among say no gold was into no on metu now mama esika omo 1.4 billion 1.4 billion no achire no sika no mo chere mo so wa mama ewu enka ho enti no nyina achire no ye de yampa aba ye de boy ho modern mama kronpo sidan awo Kenya ase afere dan so so a wan fa ma ya ntrem or the ama rent and look upon in one the ama rent no offer your friend saying watch yaw ni nyina che mommy yan pa ba mo for se nya ntom kene enti eye me nua no eye me nua eye me ma me koto aba me ma me nya akon me ba yaw na ewu ono so na e panyini enti aba ne se mo offer no hu ba bia entutuye ne beko nti no aye no yese ka Saturday we anti na me simu ya wada sen ka member abia me nwe eso me ba ye na aye na amaso nti no aye ya wada na kasa na etu na mo ko me ho no me ko busa no no so metuma ya aye ni dia fine eso so no ye ko ye no ono no se onti me nya aye no ye be di aye na fa onmla na amafo me maska be 40 million ana o offer me be ye fence 5 million krampo na nye ko poster ni bi efisa me nua no wo yiri ba ko Kumasi o ba ko Akra o ba ko me pa cho hwe me o ba ko Kumasi wo ba ko Akra enti me ba ma me nko doctor ho na me ne doctor eni nkomo ne mom pagya wo mu sima kakra e ma me yo mama enti pagya wo mu kakra e ma me na me ne doctor eni nkomo enwie
Doc. Mago. Na pomu to say. That's right. Or the nature ye and then so the go find no ye juma. Go fine. We read the say na. Charity. Doctor. Marco. No question. Doctor. I say bicycle soon for sure. Bicycle soon for sure ni free. To go find Eddie and free. Ah, you know ni free. Ti aye fine. Yo, my child do a tier for. Sabre Dr. Grofa Trans is Maka Crab, Fanti, Pom, dear Wassam. Go find him with your dread, dear Cassie Cuckoo, and I dread friends to Xylem, and I fry go farm with your drono. I am with your drones from Cool, be a Benubia, what and support different dream. Marco, I don't see any baby. Obison and Isu Brino, or no go farm with your drone, and Isu Brain a cock. Biswa one and sunny in 983. This is on go farm with your drone one TB. Obison and no busumi, no busumi, and some brown for hospital. Enam eja ene awia so adwuma wo yenti onum go fa magedro no ena kwantuo no etwa obi si dura na dwo a obia da hwa nkromo no ntimi nna omini koto ha ni wamna beto ha onum go fa magedro no enne ade achi agise be boni prum asa no sore obi sa aduane si wo a ode ne sabe wom saa onya go fa no ye enne wodi saji ntumu nokwa obi se mpompo bono na epai onum go fa magedro no ni nyina hwete so dware wi age so pa afe odi adwene ho onu go fa magedro no na ho hene ni nyina akọ obi so wa nu go fa ya no nim se wiase mu ha ade bi wo he friend atenka kopi so nu go fa magedro no no hu se atenka wo ed ne de abetwam ama ye nua manum emfa go fa eni agro eno nti ya to edini Dr. Mensis menstrual disorders nsabu mu ha ye mfie du no mu ni nsa onu go fa magedro na ba bedru de ba na yi clot de ba na oti yaw onu go fa magedro no ene bibia akọ de ba ani tuntum ene ye no go fa magedro no mu asane kama obi de ene de ba ene ba o kire na etwa na nsa na asaba ye no go fa magedro no ene flow kama obi kura de o kire de ba yi se de ne ko hospital ko woni pa ne efise moja ni ntwa onu go fa magedro no ene bibia ye kama de wa ye family plan na wie o se afi de wo twen so no fedi moja na ayeka emma onu go fa magedro na ababidru de no wo hwehwe ba na ne yemasi yitu ne fuso onu go fa no onu go fa magedro no enne badane na so enu nti esi go fa de ayadansi die du so numbi ne di ho adansi okay so wutie radio no a di number no wo hwe TV ni so a esi ya fa phone twa me fra TV no ko pharmacy na de a kire se de be ya ombre go fa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Marco bi bisa se ohwa na ne nsa ne nan na etitriti onu go fa magedro na ekọ nti doctor e de na ko fa sa oha we ba di obisa doctor bia obeka kire ne se yare boni a friend in numbness the nanum de obo kire se anansi ye de anansi saa ma yare afaso akum nipa bebre efi se doctor bia beka kire se ansa na obo se won sa na wonan ayo titriti no na sra de boni na friend cholesterol no wa wura mu woni watena 15 to 20 years eno nti ho yare no a doctor for to ni silent killers wan hwe de obekoboko efi se efun ko wura wontini bi a friend actor sa akrintrin na esi ni kwanse bibia fam ka moja nipadua na no awie na wode nuane nuru a efre ne nutrients enframa wa home papa na wom na efre oxygen no efra na akoma na pompe akọ nipadua na kwa nyina ma nipadua na agro fine se nyame anyo wadom na srade ko rura ntrin mu a ema moja ne ni apro yi o nipadua no nti basa e how betu nipadua no so basa moja na koboko edu sabre ya doctor for ato ni dini low density lipoproteins moja ne nkontem wan hwe ya de how bebrel enti hu sunsanso e na e kire se akoma no wo bre nipadua no wo tete no eno ti be ma wonsa no na yo titiriti eno ye nsankyere ne e kire se yare boni de e kire eba eno ti no go fam yeduro no na nyi srade ni free nipadua no se de be ya nipadua no be de ne ho nye sa ne srade di dem boko na fe etimu a ayare kese e friend atherosclerosis edu sabre ya afei de oxygen no oni adwene ni di dwuma no ntimi nnu adwene no ntem okay obasa ma adwene cells ni sate se ewu ti de so wani de so wano de so wonsa de so wonan ewu a na chese do how kese brawo
pressure timber to ani so what penya if you say the Akoma no what pompe mogya no speed car bia so ko over speed the accident beba Nokra unu go from agedro na beboa obia no timi chia unsa dompedum so timi pegya na obi tia fom a o sia se o tia fom so inamu ayetofo misraw yarebone unu go from agedro no enye saa ne srade ne furu koduru wadwene ne soro wo soro wadwem na adwene nti ni pipe doctor for say when stroke agya okra ne se akon ato dem ni bi say ho say saa bre kra etimi koba kra na te sen da sen na yare akan ato ho yanum go from agedro no sire bebeboa ayi saa oha we nyina firi ho fisa doctor for say saa yare a oha we de ba no preventable ibetimi asia no kwan go from agedro no yi saa srade firi ni pedua no ma ni pedua kama ani kase ma wo mu say adure saa yare no na esan sisi ni pedua no ma ni pedua kama eno ti ni ato aduro ni dini grow fine nyini kama ni fefefe nyini na sabria wo de wa ho odin nyina epesikai enkoto mire bi ma onsa fa sika ne enkoto nuro nkopa ho odin ya semsebe go from ageduro se de bebeboa ma ni pedua kama se de ka no ye de yan kase kokoo na ye adure se wo ho na so ni so briw wo ye adwuma wo awia so wo ye adwuma wo nsa no na aye otitiriti edura na du wontimi nda wona tika kra bi no akoma bo periperi na wo yamo hyehyew enkola ebobo na go bakra na etiam go na wo yamo ahyew usenya wo na ehyew sewa no go fa magedro no se de bebeboa ma oni padua kama unsa no na aye titiriti no go fa magedro no empompo ebo na epai ebo tirimu a ediwuo na eba ye nua mema no se da bia eba ka kyewe se bema yi bema no enye dompe ne hyem yintini ina mogya efam numgo fam agedro no na yin srade mfiri mu na mogya ne ntimi ni aprosa ne ewom ye se de be ya afra obema na obaje oso ye nua ma no so adro nti ato edini Dr. Mrs. Pekupe de mfie du no mu ne nsa na ba bidro de ba na eba clot de ba wote yaw de ba entwa na bibia ye fine de why family planning na wie a mogya ne ma no ono go fam agedro no na ba bidro ye no so opa wo na mi adom enne ye furuma da ho ma bada ye na so ye no go fam agedro no se de be boaye ama ye nipadua da kama ba bi etu aduro bia obenya go fam agedro ni bi ato say ye pharmacy shop herbal shop drugstores over the counters ye kasa so waka se na ma etu aduro no wo hia ka na no atu na emom se ope bi etu aton na wa asate region ha misrewa ko tafo new road PFA pharmacy obenya go fam agedro ni bi ato Misty Heba umrom, Angelos umrom, Apidanko umrom, Colin Nako Arstown, Bezabrica or Kewo, Tinatex of Suffolai, Pure Live or Buakwa, have made was of Quale, Ubenya go fine, Jab pharmacists of him fee Ubenyabi, Saxeba, Patasi Blockhouse, and the nation of Patasi where Jab pharmacy was of him fee opposite, Costa Pharmacy, Pampasu, Ubenyabi, Yellow and Orange Wamukom, Smart Heba or Boise Santiago, Ubenyabi, and crime for Monko Kashi Drug Lane. Kinswalk Heba, Tinatet, Nanabuache, Angel, Ruta, Repass, Halos, Omina will go fine. Asama Foko, Ekus Pharmacy, House of Drug, Widama, Ubenya go from Bruno, in Coco Hillside, and now Anti Akubab, Hillside, their friend Isaac Drosto, Ubinyabi, Sunya Capeba, Mose, Greenlight, Biwo, Tachiman, and Video Depot, where he fear opposite. Brekum, Dr. Clement, main station, Ubinyabi, Tapani Pristia, who was a bidrofi. Bogo so unique heba go fine or takra the crisis the answer pache krakra obenyabi wa obroni and 1,000 pharmacy tamale opike gombila baby o hwe bi free baby o che bi free bia boru drugstore pharmacy shop herbal shop usupe grow farm modedro no modedro na di kokwa ye no isre wa no bi na so ye kama if you say grow fine makes you grow fine nyame insha papa doctor aye Akoma 87.9 FMT bomodi ama wasanka grow fine modedro ni bi 0244596532 Fred Dr. Cecilia na ene no ene enkomo ebra ye kono na ye ne enua be na edi enkomo na messages no bebre ba na eba efa ye mame ya santu ade a wachire mu se soja ni bia bu no na waje ne sika na ye ka se sojas no obi a wo ye soja ni bi obetimi aboa wo be ma camp no na nyame hu
wɔn mu gu so a wei a meyɛ sogyani ampa wobɛhwɛ no na wɔyɛ ampa nti no nyame nhyira mo okay nti mewie a mɛyɛ ɛde ama mo na mɛdi nkan ɛde ama ɔbaa baako but biribi nti no ɛnyɛ adeɛ a mɛbɔ ne din wɔn nyinaa nyɛ adeɛ a mɛbobɔbɔ wɔn nyinaa din wɔsi afternoon I'm watching you live. Can you send me the picture? You made mention of a soldier who was fraud some and I wanted to check for you if he's a soldier or not. Or also a and I was say ex warrant officer one nidina ba mean to me and fan to ja was say or no so ebe to me abwa papa and na yenua ba no so was say hello mom I'm a soldier please send me the picture and let me find out for you or no so edinidine we aba yeah just say edoso into when you miss some of diana momo ye papa because obi nton ice cream sa mwabo scan say na obi fadakro enyi sika no enkonkoti okay mamemra na menimnua bema no entua yankomo twetwe no eso bema na okay enti tua so mame enti ekoba ne sa no na mo fa no se waje aye na amaye aye no waje amaye na se ye sheda ye sheda data 7 enti date na be she na se on the 30th okay enti ehun tutu ne ne ye ana ja me free akra busa me man me pa cha obra wanim twi atwi ayi no adwana bra kra okay okay nti se me free akra busa machi se etisai me free machi na me busa me ba be ma ba ko fe na kofi kofi na efie ti se mo so omi mami no edemo no masesa nyoma ni nyina no na boni ban obi am ekọ ayi aba de otimi ko sesa nyoma nsese senka bibi ni kro bank won twɛn me won ti man twɛn de okay mate enti me frɛ ya no won fa me frɛ no won fa enti me kɔ asante mampon awo ba bi ye frɛ no adwira kwan so wo aboantem me kɔ onu ho so o ma ho ne blan so kɔ afum ti me sasa machi ba kumase ba kumase na me di amafo na ma frɛ ya no so wo srem fine wo srem mommy na de na problem bi kro won atwe na nka me mrai me no wo ba akra ne ko school nti boni be kra na maya okay ono say nsem bebre nti se bebre want man train there matter nti me da ono ma na me yese da bi ka me kwa akra na nso so no de aye de me nto fa omukuru mo na busa say on fa on de o maka say omo wa yi wale nti anapa na me sole ya me so me kofa ka na me kofro ye say wa no minim say bi o ma twa ne short wale no ma twa ne short wa na mkotena basi ni musa metimu basi ni musa enti ga bi ba ko betena cham say mami o ko na so ono no me ko na so me ko wale no so ka we de enko ko ayi we Sunday massage wono na so wono mato mo akore enti mi si ye na me frɛ oba no na oba ne say me frɛ oba ne ka che ne say say ne me ba me ho enti mame direction no say se me si wale wono mo a ye fro ba bi ye fene sample odi e onka ya to so ka na be kan shim ana oka enti oka no nam so yo mate enti me ba la wasi labali ne labadi o waka se labadi wasi labali and okay labali enti no nam so okay mate ana me friend sister ba kon sister ne e friend me nam say o sister me ba na sister ne friend me ka chem say on what came enti no de osia e che me friend na say omo mienu aye plan me friend na onfa and the station na me fo obi number na me de friend ne sister no and wo fire no say oh sister ada na me de me number wa from 24 miss call na onfa na bi obi dey 1 minute crowd fine na after the wafa ada enti mbese me ba na ana me hwe makola woni ba wa ha na me say me ni ba wa ha sana o ka kire me bla me kasa na me twa o ka tell me I'm say okay fine me flow oba no so say ono no mo de na ekọ Burkina Faso side wo akohwe ne yade o yare mini wako yusu se sam na ona se onasia aye blacker na se no yade be yi ana ono no kire se me mejiri ba ko esa ono na eye ne nam kan se ono no kura ba me na aja wale de no timi koye o ma me hwe na eye bibi yi ne me fa enkohye obi sema me ka kire no bu afu enti ewo hu wono so akasakasa no no ka tell me
na say me friend no on fa me friend no on fa e chere na me sa friend no me do obi la friend na o ka jem say me ba hon ma be de na so say me ba hon ma be de ya me no wo ba enti sa wale kronpo ni wo bie mu a e wo say me ba abusuafo ntem na entutu bi ya beto ono no ka chere me say mami si won enne ne achi na enti no wakate me okay so wakate me dia fine me sa friend say sa no me bomoda friend say sa no lisa ne say uni ba wa ha me say biem sa no ka no me do na me ka nyanko mo wata sori wo say lisa sa konkon do won champion no aminimu no blanka me ko abusuafo nchen awale wale wono na nka me na abusuafo akototo ye say oba ne krampo so won wale biem krampo no a akra no say kwan be fa so ya hwe no na sa mamle bi e be ye no ya ye no mami si wo no na say wakati me dia na me say there bi na say wa block me bibia na say me so me ntimi ko flow bia o mami flow de me so me ntimi ko flow wa bla metima flow wa on fa dia na say there bi ntimi e ma dwene say me bedu asafo new plan station no me to no ma sabi na me ya na me ko pa Guinness ba ko no me ya na me say there bi sa na ya wo ya no me na de me did ye fit na panty no me say there bi na ne wa de no wan fa dua sika na ntwa dua ne de na adokoto yi no mo me kamenum krompo awu adan wanya broken hand na se mo ka kire mi boni be na maye o mo mutimi taputu sa kwashe kire mi nti areho na ma wode ko twa pepe mi nwie awu na me kwa yi ba watata wo no manyina na afere mi busa wa wo ka se mo wo ka kire mi no de na akopɛ ba ko no ye areho ne ko areho de enko de so na ye nti e kaka be sa ko no biem o me ko de ya ne se ka bibia wie de me no biem na mo mi ba cho tano me de me no nsa o me de me no nsa na o ya wonti na ade no mo ye pepe me no nsa nsa na me no bi pa so no me jai ma frefre mo fa mo nyina se me ma contact for ni nyina se ma ba so o betima dia dance nsa de me jai enti ne ya bi na me kope gisi ba ko no ye enti e ba ne sa no ha me na me se da bi me to no ma na me adwendwen na me se da bi mommy no ye twa TV so da bi anti e bobe 12:30 I say me ba fie me wo Madina me ton ade me wo ahie ai Duduwa road ho na mete eso so no bobe 12:30 na ma ba na ma hwe program ti me mu nyina mo mete ti oh I see enti me to start station one pen na me say da bi na me fa meda mommy mu na bibi ni o mo ka je se me kwa akra na se me chi ayere akorampo na mo so mo friend na mo musa no the too fat say enye me ba na say die adetira me ba na mo so ma block me kwan na say me ba kwa bo senka nye mo pompo na me ba abusuafo na akora ni ti na say na say afi de obi ono won chen no be di on kokonsa kan say enye me ba die a ono so ne na ma wa na say enye oyere no kra na bie na no ka mommy there be the one chen ponu o enye oyere nua and them kame ko no na kame no ba ko ene so minim say ye ne yiri nwia o say ye o mo ya busua na ne mitimi nkire sa na o ba okay mate ti enu enti na ma o ba ye o papa mommy me da se na so yire ne ye friend sen ye friend Abi Dramani ofri hene ofri wale ana me tell say baby ameka no wo say o we Labadi Labale c'est Labadi o say sinfo na we yiri krom na nimu mommy ade ne say no ma me ne won no no mo wo yi abontem awo we ye for say mampon sante mampon bontem awo adwira kwan no so na me ta call pa ti me ko bom ye say me ne ho ade me to no ntuma nye na edu won mo a kasa gu figi awade no minim de kan no oduane ko baabi hwehwe ne sa ma hu no what to wo ba no ne ma sa obeye no ho ade oh mommy opa mi na America entuma ni huna wakoto nton so aye de yo mintimi hu na mo share date na mommy mo share date ya mo de be ware me ka bibia mi ntwa nton kire enti wo pempam wo pam montade oba ne pam ne de ya pam no ma ese enyoma ntan me boaboa mo ti se enyoma ametoto a ye de be kwa akoye no ntina na America enti wa se ne na okoye ama awade na ama so yi se ko ba ne se be de ne ko wadwo ti enkan ron kwa bodo me friend on fanti me de ne ko wadwo o wa yi social welfare wo samampom wo
Yes, sad one. Madina. Okay, so I had a say my friend on fa. Until I say me no kwa wadu na wadu for no friend. Ti wadu friend na sana. Oba ye ano say awale no kwa bro nko bi. Na me say fa nko bi mu di na wadu for no che say. Akwala no say no eye mienu ba until we say ono no kwa che ba bia ono no te. Na me ko hwe ba bia akwala no te. Wadu for no so ka che me say akwala no ba bia oba ne ba di sade ama akwala no school no. Eye nti ase ebo a on betwa ma nti ase ni nyina mumti ko so ni dade ne yekọ wadwo yekọ fie na akọ ba bi ote no ana ono ani feru aka say oh mo onye santi asem de siesie won mama ase transa abaye na genti adada ne so nya so ana asa ba bi mu a odi akora na ekọ no okay na Abigail won na tran fie say na tran fie enso 7 years na munyina na muti fie ba akwa na say obi ate da sole kwa adwuma da bia oh I see ena mo ba pani no anya say mene na wo ba ko pe ono no 5 years akola na be ma ayo ba na de ha me makoma mu a asem ntimi nkwa akra na say nkola ma onwotwe what was I onwotwe yes enyo ono ne ba o wo ni oba foforo ena wo 8 no ana ma me obi wo kodivo me obi wo akra me obi wo kumase ya o man bi wo Côte d'Ivoire say na wo Côte d'Ivoire mienu no wo Côte d'Ivoire na say wo ankran ebi asefo so ni ayi mu nyina mo ka mo nyina 8 enwotwe enti e ma dodo say na mo wo sa nwotwe no nipa e ma 4 na mo wo 8 hey afred wo bo hwom nya ni say asetra no de wo kuma se me ba se me Côte d'Ivoire to kwani si me ba se me bo me bla wa kramze me nyoma nyina na me baboti ma me bi shop ma me ti akra me ba se me bebo mo moderna yi no ba no so ma me sata ma me hu se antokwa na esinti no ono so ma kakra se me famla me wo zero akra ento ba no so me ba no se o ana akra na yale na se me so me busa mo se o oba no safa ma chi na so we na mitimi tante akra no kwabo na kwam na no o 2 years na me de ko akra na me hwe no se wanyi no ono be 21 years nti sana na Côte d'Ivoire for no enjoy ono otu o man mo de me buy de me ko ho no bi o ba en fie se no free Côte d'Ivoire ba me free ono mo no me ba 2002 ti o ba na o manyinyini kakra me wo mo no mo wo be 2 years and odi ja wo mo ba and odi ja wo mo ba e na me ja wo ba jo mo ya wo send you muska mami na ma be na me hu ma se no muska je se me se sam wo ho yo mo ba me se sam me se sam ka che me se mo ba ne chenti me se sam bibia ni a sika ko na je se me fa mani ko hwe o mo di I see na ni nyina ye abrabo no nti se nkura na egu me so wan se school ni nyoma nti no je se me da bia mani wo mo so se me ko na ni nyina gina sika se nti nsia na wa ha na me no wo ho pepepe nti woni Abigail de ne ka ho a enwotwe na nka ho anwotwe I see pepepe o de obuso obi ehwe obi abeka ya enwotwe nsia na wa ha se no nyina no won sa so mo nyina so hwe oba na so dia wo mabo mma nkwa so busa se mo hwe mi a me baba ko o ma ss ba ko kura nye mi mo modern bo asusu ni nyina kakra ba ko enye wo modern bo ene sen Yakopon modern bo nyame modern bo na hwe nkora Yakopon tumi na hwe nkora no se me de nyame tumi se ne nyame tumi ma aduane di nyame tumi se opon pa ya ne aduane fro so na je chen se amafo so modern bo ne bo ame na me so ama nkora na de ko umani na che se nkrofo na hwe wo ma ne ma wo enye nkrofo na hwe wo ma me ezozo no bibi wo no mo a support bi ba efiri hene ene se me na fofom wo mo ya no mama kakra na da wo enya bia ma wo so dabi mami se me ya do ye manipa enti obi susu me busan se o me ba me ho atwe na sese ho so betima aboa me na ho so ade na wo bebrebe sa mami nye bebrebe o se eja emma ni suban obi ni de we eye na de suban do ye mi suban ye papa ade okay MC Marco na bom to say be Judy Rob ba Marco awie Nyankopon nkoso no nhia mo pa mo yuma pa mo ye awie ye de nchia kase ebe free Dr. Ba aso ye e dia ma ya hwefo ene atiefo nyina hyene nso se afe na ekọ na wie ye December na mu ne asie no ya de bi ehye nipadua no misra obekọ ne ntam e wo Dr. Ba ho
said ye be ya afini ye say simu wa mfa na bisisi mikotodwe ana ha teteme ana ha ham dabi Dr. Ba say brantam fi se bronya ye die ye mpese obi ade yade ebedie ana ahyehyɛ no man so awe aso ye wa wo yade a wo ba bia no ye wo kwan ye de wo befa so inside Christmas no enu enti ne se wo tie me na ba hye ne nso amesre obomoden na mpempem me ni wuti nkomo gye Dr. Ba number na mesrefo ani kire ona hunu se ye kan yaresabia ne ye kan ba bia yade pa ye ku firi wo ma yade firi nipadua ni mu a na ye chamfo pa enyarewa nyina bedwane eho ana wo de wani kire nyankopa daroma wo yade e wo so ete wo so no ni nyina be firi wo so ye number ye didi djuma no eye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 we a number Dr. Ba edidi djuma ewe aso ye wo sa wo Dr. Ba ye wo kuma se atonso ago ho no aban hospital nesi on the chi ane ye wo ubusa obia sa wo Dr. Ba wo chamfo ba wo nyarewa nyina bedwane a wadaroma ye be kirew amo aba ho afa enkanso ye was Painters Road 18 junction ne ho nso duru ho a busa obia wo sa wo Dr. Ba eno nso ye be kirew amade wani a kire yaso ye ho dani da nyina ye ka asem ne ye boso ne ye ka ne ye boso de ya ne ye pese ye kire nyina ne se yade etini padua ni mu no se wanko ba bia se bi betimi akon yade na firi mu a obebre e wa asase so esan se ye wo yade awodo bi a yiye nipa bebre a do omo afiri asase so ama ne omo nka atiasefo ho biem esan se omo anya ho aduro enti e do no fe ahaya me ya ekina enne me ha ade ekia me ha koto wei kwa ha ana yesa ama nipa bebre wuo nanso enne se wote Ghana ha na se wo asase so na se yade pa na tini padua ni mu a ene na do ani kire Dr. Ba so ye titi obi owo dompe ene kasemu yade da bia hwa ne ye kan fi se ewiase ankasa ne se wo hwe amanone awodo ene hwe nkrofo ede nade akeka ka mo nkasa ne omnompe ho a ebia ankasa abere na Dr. Ba ho ana omte ne nkanka ne dade ehye nipa na mu ene enompe mu a omuhunu amani anka ansisa enu nti na da bia ye ka cho se yade me nipa dompe enwo kire no enti ye wo yade awodo ekoka dompe eme ne nipa bebre edane bubuafo eme ne omote fom sebe enso ne se wopaja ho se obeba Dr. Ba sa yade na edi unya no agi dompe no aboso no ama wo ye hwe enye no ne de haban akonti asa yade no ebise ne wo betia me maami bi me papa bi o kompreni na chi obedanya ne bia no o kompreni na chi kase no eye ne ya obi ho obekọ akotwa ba ne yesi na chi kase na achia abende afa asia ni nyina no eyo haw na abewura nipa wo kase mu nanso se nese wo haw bi ba nipa kase mu a edie nipa nyina nim a doctor fo akasefo nim ebe kyewo eye chamfo ba enyarewa nyina bedwane ebi se wo ba ye ho ni ye sha ase de haban no ehwe nkase no ama ba bia kase bia adan akodayi a wa ebeje wonsem na abehu se yes nyankopon ahya adwoma kyede a odi atom Dr. Ba enti ne obi a na chikase pa ne spinal cord no eye ne ye tutu no pa ene bebre omo chikase enti ama omo adane abubuafo abubu agufom ene obeko bebre ye wo young girls bebre a ene omo akafom omo ntimi nante misrew ene ensem a make tie nie hwen wanye se oh we wanhwa oba no ana wunua na wo dofo no wo de sa obehu se wakafom na afi nante ho akwatwe ama no Dr. Ba tie na hye ne nso se ye kaso obi achi kase ohaw bi abam amenne se bi ontimi kura nante se bi ontimi na ontimi nya no hwea eye Dr. Ba ana obetimi de wani ato ede owura hyemu ama sa yade no ana wachi kase mu haw no afiri uso enti na awiai obi ane maame ne papa ne yiri bi ne nua bi ne haw nyina ne se wanya nkwanhyia bi ewo ne chikase ne yade bi amenne ne chikase no ohaw abamu amenne se bi waka fom a ana enne okoketa so ntimi na ne nyina no o de ba Dr. Ba wa me ka cho se wachikase ne se achia wachikase se mu abiebie wachikase se arewe wachikase se bia fratena bisu a ne nyina ye Dr. Ba so ye na aba ho ani kase mu ani kisem wo ne se
sɛ bo mo bubu agu fam no kra na ya na ye pese wo mo ba ne mo sɔre me nkrofo hunu sɛ Dr. Ba wa duro ne ka duro ka haban ne ka haban ya ye din sɛ chikasɛmu yade a sɛ bi wusa Dr. Ba ho a wukotwa agya wadwo enti nsa ne ho nkoto sika nwu ɛna wia me ne wudi nkomo ebi enne wu nti na mbetena ha ebi na wo de ne ye wachikasɛ na amo abrɛ anidaso asa wonte Dr. Ba ne dia enne de anidaso abasɛ obi a ne chikasɛ ye ne ya no onfamra Dr. Ba ho ye ka dompani ye ka kasa na me ka che wo sɛ wo hibo wadwonku no eye kasɛ ɛna no nso ehia na hya ase sɛ rewe a wobenya ha wo bebre bebre ɛna obetie obi ho nante kakra no atena ase ubebu sɛ wɔsi mata so na ɛka wɔ me madwonkuru me nante a na ɛka wɔ me mesrɛw emre bɛ hyɛ ase sɛ wote yaw ana wuti pensi no ɛkyɛ sɛ wo nkasa na hyɛ ase ɛrewe wo nkasa na hyɛ ase ɔhawa bam enti tuanamɔ na fo ani kyerɛ Dr. Ba ho hyɛ ne nso sɛ wadwonku betimi am wɔyɛ bubu ani ubebubu agu fam wadwonku bɛma deko wo sɔre a wontimi nsɔre no akadam nanso Dr. Ba sɛ wo hibon wadwonku no ɛma sɛ bi bubu gu dan mu kra na yɛde wo ba ahotɔ hɔ a yɛde ahaba bɛ mu wadwonku no yade bi afiri mu awie ya me ne wudi nkomme me ka kyerɛ sɛ obi a ne sisi ya ne ya mesrɛ afi bronya ye kowura mu me sɛ wo kompreni sisi ya de 2025 ye kɔ ende no bra me enko sɛ sisi ya de no emfiri wo so efi sɛ Dr. Ba ye yaresabia bi a obi a ne sisi ya ne ya ne waist no pains wo mu a wo bre no ni nyina wo ba Dr. Ba ho a ye de ahaban ne ye de asaw yade enti ne kroma ye ntra kompreni sisi abra Dr. Ba ho enti ba bi a wutie mi bia no ebia na wo sisi yade a fabra Dr. Ba ho enne me ne wudi nkomo aka kyerɛ sɛ ukoto dwena wo de da bia wo de wafa noma na ade asrasra so no ebekɔ ankekɔ ma me hyɛ ne nso sɛ arthritis na ahyɛ ase awura ukoto dwenim a ewiwi wo cartridge no ewi gregre no utira nyi ya eda bi beduru no ukoto dwene bɛkyea eda ni beduru no unam wa na eye dede eda bi beduru no wobɛhu sɛ nante akora no untimi nante biem ni nyina kyerɛ sɛ yade na efra na arthritis no abewura dompenim amenne wo gregre na de da wo dompenanim no ase ni nyina amenne wo ho kyerɛ no ogyefo ne hwan enimre mu de ogyefo obetumi agye wa firi wo kotodwem yade no eye ba herbal hospital a ye ka ye nka ni agro ye ka ye nsasi ye bo sɛ ye adwuma biso obehwa abrochifo ananka de na de ekowuro mu ni anom kotodwem na nne mu kwa ba Dr. Ba ye de ahaban apam yade afro mu a nne omo etimi to abasa ema omo nante yi akye a na sɛ wo wote a wo haw ewo kotodwem no utu anamon eba Dr. Ba asye enne obu ana aposo ye ne ya eni ekowura Christmas awo be hya ase aba wo beti wo se ma hu tutu aba me no mpemu nyina reme me sasa boraba me sere wo sa no ma ni jaka na fo ani che Dr. Ba efi se ya yaresabia oba sasa bura duro pa wo ho ye wa duro betimi awura ni paduanum ama rheumatism na age udompe ana age uni paduanum mu no ni nyina afiri wo so amwanya fa hodie awie wunua bi abodam obabi adwurum ha wo tete no da bia sadi o ya na mpese me kapa kroma obi anya adwurum ha wa ye de na kotena so ofie mpa ebo ase enso ye yate mesrew mpa ye de obi ahia so obɔ mpa ye na mra wo bɔ mpa ye na wo de aduro e ka nipadua no sa na mpa ye ne ye adwuma ne ntem enti obi a ne babi ebi akono bibi amene na adwene itane ebi okasa kasa wo ye no ma nsɛm fata wo de ne ba Dr. Ba mpo wa mfa na amakra wo de braba gi aduro no fa koma no odanyane a adwene ni besisi so ama wanya ne fa ahodie obi de ye twere yade ena obete me ba we de me de ne kwa no otwa ena obehu obi young boy ababa ofefefe no otwa na oda kwa ho ne etu nso gu no so na no otwa ahuro ni nyina Dr. Ba se ya bonsan yade se nya bonsan yade ni nyina wo de ba Dr. Ba ho a ye behwew ama saa ohaw ne amane na twere no afiri wo so afi also yamkura edi nkrofo nya ena obeti obi se me yamkura edi also edi da ba na beko se opese kroma also pa afiri wo so ntentem ema wunya wo so dua fo ni kire ya yaresabia ho ye ba herbal hospital woni nhwew ema yamkura also no emfiri wo so ena obi de ye kompo ehye ni minim ontimi nto chen ena kompo ntida ne da nyiro de ade akyekyere ni ko mesrew eto obetwa Dr. Ba so enti obi a kompo tete na ha no eno so wo de ba Dr. Ba ho a ye bebo ama kompo no afiri wo so afi hania ene nkwe na tete nkrofo ni nyina Dr. Ba ye de kasa ni nyina abawie ye ena awie de me ka chon se Dr. Ba ya yaresabia o ye hospital enti bo ho na yade bi a ya modie woni padua no mu obɔ mode je number no fra ye be mu aba na fe yenso ye de haban na nyankopɔ de adom ye no
atu yadeɛ no nyinaa se ama wɔn nso wakoma tɔ yam ama abrabɔ no akɔyi ama wo. Yɛ number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and yɛwɔ 0244 08 34 82. Dr. Bae wɔ Kumasi Atonso Agua Ban Hospital n'akyi. Ɛnkran no yɛwɔ Spintex Road 18 Junction. Awia yi me se sɛ wohwɛ Dr. Ba na pɛ sɛ ɔyɛ deɛ nyinaa akɔde a ɛne ɛdi baako pɛ nnipa bebree di bɔ se no ɛyɛ ba Marco Nyankopɔn nkɔ so no nhyira mo paa. Amen. Nhyira wo nso yɛda se. Aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV ɛna afei wɔ Say Krom TV. Akoma mu nsɛm dwumadie no a ɛna yɛde ma mo no na yɛne yɛnua bɛrima Kwasi Alfred ɛna na egu so edi nkɔmmɔ yi na yɛbɛbɔ mmɔden yɛne no bɛto nkɔmmɔ twitwie no ɛso na afei yɛma yɛn nsa aka Oba Abigail Dramani na yɛbisa no adekodeɛ pɔte a yɛnua bɛrima yi ɛde ayɛ no anti watumi apake ne nneɛma na agye sɛ no no yɛdokoro yɛnua bɛrima ma ne ka no koro ɛwɔ mu deɛ wɔgye di yie sɛ wɔde yɛ baa no na yɛwi afomso bi ɔbaabi agya yɛafrɛ ɔbaa no ɛnso na ansa na yɛbɛkɔ ɛno nso ɛsoɔ no yɛmmra na yɛmɛka akoma akyɛdeɛ bronya akoma akyɛdeɛ no ho asɛm sɛdeɛ yɛtie biara no wɔde wɔn nsa to abrɛwa aduane mu no wobɛdi na ɛyade a afiafi biara no yɛyɔ ɛno nti wontumi nyi afi bi mfiri mu sɛ afi wei deɛ menyɔ daabi sɛdeɛ yɛtie biara no yɛbɛyɔ ɛno nti no bɔmmɔden na ɛboa yɛn wei ɛyɛ akoma akyɛdeɛ akoma akyɛdeɛ na yɛyɛ no bronya berɛ biara na yɛde boa akunafoɔ enyanka nwisia impo disables wɔn nyinaa ɛka ho ebi na kyerɛ sɛ yɛde asom wɔnom na yɛnko a yɛnsa nso nyame ne kata nti ɛyɛ na yɛto yɛn nsa de frɛ adɔfoɔ a wɔhwɛ yɛn na wɔn tie yɛn baabi bia da wowɔ bi asɛ bɛ support yɛn wei ɛyɛ mfie bi a ɛdi ayayɛ bi ɛna wobɛhunu sɛ ɛyɛ na Joe ɛde ato soɔ no na ɛde ama yɛn no ebi na wohwɛ yi na wei nyɛ wɔn nko ampo wei anɔpa no afei na no wɔn ba ɛnu mpo nie na otwa bie mu a wobɛhunu nipa dɔm a na egu akyire ɛne na nyasa ketewa obi nso ɛba bɛpɛ biribi in fact sesei yɛnya kranka ho asɛm no yɛnyɛ si de se bɛ mu no wobɛhunu ansɛ kunafoɔ yi na wɔn ayi wɔn ti wɔn ba groups in groups ɛne sɛn ne nyinaa ne sɛ obi a bɛtwerɛ ne din na ɛda no so na sɛ ɔbaa ɛgya ɔno nso atumi nyane deɛ na ɔde kɔ ɛno nti ɛne yɛkoto de asrɛ mo sɛ afe no ano ahyia bia ɛkunafoɔ bɛfira wɔn mu bɛdidi wɔn mu bɛbɔ duku enyanka ɛbɛdidi saa nso na nwisia bɛdidi enti wadaworoma yesu na yɛde frɛ wo a ne yɛkyerɛ sɛ afe mu ne nyinaa fa biribi da nyame ase sɛ nyankoropɔ meda ase mpo awuwu esi 2025 na nyasa ketu ɛdɔso papa emu kwanhyia afiwei enye easy awuwu ne dɔso nso hwɛ nyame abɔ ho ban wadɔ yɛ nti nyame akora wa ba bedu sam pɛpɛ so yi obi wɔ sika na nso wɔn kyerɛ ne nsɛm deɛ nyame se wɔnyɛ no ɔnyɛ ɛhiafoɔ mpa yɛ mpɔtɛm da no anaa yɛ mantam da no ɛyɛ wɔn a wɔn nsɛm wɔ bie ɛno a na bɛboa wɔn nom nanso wodeɛ woyi w'ani na bible ka sɛ mi papa wɔsi edua a anso aba pa no yɛtwa edua anso aba pa yɛtwa twene ɛno nti wadaworoma yɛnhyira fama kunani bi yɛnhyira fama wisia bi na yɛnhyira ɛfama agyanka bi mane ne di mane mfra na ɔnsere na nigye mmra na koma mu na ɛho nhyira no sɛdeɛ tie bia no ɛbɛyɛ wo ne wo fie ani nkyire madea ɛno nti yɛse ntoma nana ntoma ɛmo anwa gehyia deɛ wo ankasa wowɔ no wohu sɛ obi wɔ hɔ a afia no bɛhyia se ya ɔwɔ nneɔma bi wɔ hɔ a ɔno ɔwɔ n'adɔyɛ bi wɔ ɛmo
5 bags egu hɔ a ɔpɛ sɛ wɔde kyɛ wayɛ n'adwene a da bia wɔyɛ ɛma ne mu wabam yɛaka kyerɛ wo sɛ yɛyɛ de yɛhu wɔn mo sene wɔ wɔn ba yɛ nkyɛn abere biara yɛne hu wɔn a ne sɛ wɔn kɔba nti yɛsrɛ ɔbra bɛka yɛn ho wɔn no a wapake agu hɔ no yɛsrɛ ɔfa brɛ yɛn wo deɛ ɛyɛ a yɛka ne sɛ yɛ wohu na ɛdeda soɔ no deɛ wo deɛ wobɛhunu disables no ɔmo nyinaa ba emum mekae sɛ emum bi baayɛ na yɛkyɛɛ nneɔma no ne nsa nka ne deɛ bɛhwɛ ɔde ne nsa bɛyɛ sɛ yɛ ɔpɛntɛm agye ne deɛ ayɛ de akɔ biribi a ɔde bɛwura n'anum ntia afe aso a afia no ahyia ebi wɔ hɔ a anka wɔmma sɛ ne nsa tumi kɔ n'ano a anka wɔnsɔre mma anka obiara ni hɔ a wɔtumi noa deɛ ɛsɛ sɛ wɔno adi a mesɔre afirifi ayɛ dɛ sɛdeɛ wo ne wo mma tumi ɛtɔ akokɔ kumure no wo mma na ɛkɔe wankasa wo sɔre akɔ hen mo adidi kama but ɔno deɛ wɔto n'ani a ɛyɛ wo na ɛtɔ w'anim nti na ɔba wo nkyɛn no nti yɛyɛ koto asere mu sɛ yɛsrɛ wo dwene gyanka bi ho gyene wisia ho baabia wowɔ biaa ɛne da no twuro ko ne da no twuro deɛ wowɔ biaa fa boa yɛn wadaworoma wobɛbɔ mpayɛ tiawa ɛde ama obi bia ne bɛka no koma sɛ wɔyi kakra ɛde ama gyanka bi ɛde ama awisia bi sika no a ɛyɛ a yɛgyeɛ no ɛno na adɔfoɔ ntoma a wɔn de bɛba sɛ anso a yɛde kɔ ne akɔtɔ ɛmo na yakɔ akɔtɔ na yɛde aba bɛka ho ɛne ho nneɛma nyinaa anwa ɛna makel ɛno because nneɛma no ɛma dodo sɛ ɛbɛso wɔn nyinaa so because ebi wɔ hɔ a wɔkɔ kora no obi ba yapɔn na obi ba nti wonya nneɛma mpempem a mpempempempem ɛna ɛbɛba nti ɛno bi na yɛde yɛn nti yɛ sɛ wɔn nkra na regions ne bi wodeɛ no wontumi mfa nneɛma mma na wodeɛ no bɛyɛ sika sɛ bɛyɛ a yɛde bɛkɔ akɔtɔ mo ne awane ne saa nneɛma no ɛde abɛguɔ nti papa bɔmpa yɛ fama obi yɛ ka n'akoma bia na nyame ntie no yɛkɔwura 2026 yɛbɔ mpaeɛ awurade a wode yɛtwa afe maako bosome maako du baako na wode yɛahyɛ dumienu yi ase na sɛ nti a woma yɛtena ase nyinaa ne sɛ wode bɛfa yɛ so no afoforɔ nsa aka yɛda wase ɛberɛ yi mu woba bi ayɛ radio ayɛ krado sɛ ɔma obi a wɔni bi anya bi ɔma obi a ɔni sika anya sika ɔma obi a ɔni aduane di anya aduane adi akoma bi a asiesie no ho adwene bi a asiesie no ho sɛ ɔbɛyi ama na ne nti obi asere ne nti obi adidi ne nti obi bani agye awurade hyira saa akoma no amen hyira saa adwene no amen deɛ wɔde ba nyinaa ɛnyɛ nhyira mfa mo ne n'asefoɔ amen na kanka bosome baako aka da yɛ nim yi papa fa ne twa ne nkonimdie mu amen ɔne ne fie nsere sɛdeɛ ɔno de sere ahyɛ obi ano o se sɛ yɛanya ama obi no yɛanya ama w'awurade nti nipa no yɛ ama obi dia na wɔnum asɛm nti anim sɛ wɔyɛ ama awurade hyɛ wɔn anim nyam na wɔn nso bɛhyɛ wɔn anim nyam wadom nti amen amen nti no fa wo deɛ bra ɛnɛ yɛ maame bi ɛde ne deɛ baa edi no ɔsɛ fɛn sɛ ma charity kentin krono okay ɛno ɛyɛ nneɛma bi a yapam tuma bi a yapam ɛna ɛno wɔde ɛbaayɛ ti ma charity kentin krono awurade nhyira wo paa deɛ efiri ɛbaayɛ ti onyame nhyira nso yɛhwɛ wo deɛ anim yɛntwa yɛ homra yɛba yɛbɛto so Ofa, na se a hoja de adwuma sonko. Uzo wo. Mehu pa. Bɛtumi no yɛdwo nyina wo se ofa wa wo keka kɔso. Ni nyina ɛyɛ Papsco Herbal Capsules. Ɛyɛ bibiduro ni ayɛ ne topa yɛ. Onuma no pa mienu, anwumre mienu. Na dwuma dia ne sɛ ɛboa brɛboɔ no. Ɛma brɛboɔ no yɛ dwuma yi. Enuane yɛ di, nsu a yɛ nom ni nyina no. Ɛkɔ yɛ mo a brɛboɔ no ne di ho dwuma yi. Deɛ yɛ papa no, na nipadua na fa. Deɛ nyɛ papa no so no, na ne so abɛsere kɔ. Ɛma nipadua enya nkɔden. Adefi bi ɛkɔ nipadua mu bia no.
ɛboa ayifu wagya no mu ɛna bɛsɛ kɔbɔ nkyɛn ɛna ɔbɛyɛ fɛn detoxification community detoxification yɛni kasa mi sɛ casco ɛba center na akɔfa saa aduro di aba wɔfa wɛrɛ mesrɛ mamba ko pɛ na wɔn nya hɔ de bi unia ɔkɔ drɔsto biara wɔso pɛ pasco ɛba capsule obɛnya bi nti wɔn deɛ nya deɛ bɛso nti kɔ ɛkɔpɛ bi tɔ pasco hey Pasco capsule me akrobekuma jimwadi yes nkɔdaa a wɔn anya mfie eduminu ntumi nnum bi apɛfoɔ ne wɔn a wɔma mmɔfra nofoɔ nso ntumi nnum bi FDA agye edwadie yi nkratoɔ yi ato. Attention, all State Housing Company Limited homeowners, landowners, and clients. From November 3rd to December 31st, 2025, the State Housing Company Limited is giving you a 15% discount on all outstanding payments. Oh, yes. Spend less on your ground rent, land regularization, lease renewals, concerns to develop or assign and service charges, and secure your ownership today. Visit any SHC office nationwide to make your payments in full to benefit from the 15% discount. You can locate the State Housing Company Limited at Ring Road West, adjacent STC Yard in Accra Digital Center. For more information, visit our website www.statehousing.gov.ga or call 0302-221-422 or 0552-725-656 or 0503-083-393. Remember, this offer ends December 31st, 2025. Don't wait. Pay less today. Hello, Ghana for bills are coming home. Bills set 2025 video. And it does so homo bia what you walk only ejumaye. Ain't if I when it bills. Na bet loan now, bet media wow ejuma. Way ye loan don't come in. We yashio. You hear no Ghana card. Na won saka usika. Na so we be a we wow ejuma upesa utremu. Anasa we ejume nia. Uchi busumi aketria. And your bill set bread. Na beti lona. Wonfa bibia siawowa. Collateral and nasa deposit. Yemu bia. Ain't ya fate. Bill se will be a wuni ejume bia ye. Ubetu nya beti loan don't come inubi. Nasa what's nefi na when yesika nubi dia. Eye wow. Ain't it for bills se sia. It was 0596-920-833. Ana 0302-200-390. Now where to me chiawo bills. Nemo HSA Kakrao. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA. Bills, financing your needs. Mama Mwakwa Bamfamra Community 7.9 FM. Nafe Osai Chrome TV, Wonia TV. Baby, I will be ano Yakumu Nsem Jumedi, and no, and not yet de Mamono. Woshe nafe utie bie no na hyɛ ne nso ɛma me sɛ ɛnɛ ubedidi obenom obe ye bibia wie na abewie no obehunu sɛ yade bi nso ɛnam baabi a ebetumi aba nipadua no sɛ enipa timu ade to the extent sɛ kɔtɔ kwadu kra no awudi ase bisi yade niema bi na agugu kwadu mu a ɛnɛ ye bunu pa ebeduru anwumra no kwadu na afe ne sɛ wabde sɛ kɔ ukodi umo se ukwa akonya yade na wo brebo ne ho ne manti ene pasco eba capsules abade ma wo we de eye brebo nko a edru wenya dra esa yade bebre eye brebo nko a yaye de ama brebo nko a enu ntime se wada mabusua ne nyinada ensa enka pasco eba capsules no ebi na mononom enkora ntotofe wanketo a oni murufie du bienu de wo mo ntume enum pasco no ebi ntimo nhye ne so ema me pasco eba capsules eye brebo boafo no mesre fidua bia munya bi ukọ pharmacy bia ubenya bi ato frɛ 055-745-3579 055-745-3579 ma wonsa enka bi sesia na ehye ne nso ema me se ABA Herbal Clinic Dr. 3 days so for rasta ono ena ekasa kire wo no wose bomodia na ebra ni yade o maame oba ye fe ni yade enye crossover da bi da 2026 no yade ani korogyen de croissance ye betwe niam mu yie pa enu nti bomode aso be ko ABA Herbal Clinic na Dr. 3 days of rasta what me ahwe wo aboa amwani yade ni nada efri ho ama wo stroke prostate wo liver enu kidney yade no eno wo se fabra oba wo ko fichira eniam sisisu ye hypertension ni na no wo ko doctor behwe na afi wodi nupa etuase deku e de ama ABA Herbal Clinic e wo kuma se
ɛyɛ kwada so dwena se oben main market no frɛ 0541 565 199 0541 565 199 na ene doctor 3 days eni nkomo emfa wani yade no eho ma yensan ema mo akwaba ebiem ansa ne yekɔ no na yeka akoma akyɛde no eho asɛm enu nti wadawro ma evangelist abompa ye de ama sɛ wodie no eye sika ekua ketewa bi enso ahụ no ti sɛ wodie no eye sika wadawro ma wodie wo send wadie ewia send me WhatsApp message na eka kyerɛ me sɛ ebia ma send ska ma send 10 ma send 20 enra me trotro din bi kakra bi eba ya Ishmael enra me trotro din bi edema okay nti enra edi eba ye ni na wo de ba na wa send me wodin wo do WhatsApp message message aka ho na wo de amount na aka ho na metumi abo wodin no e was 0245 301462 0245 301462 0245 301462 with the message in about na ya kind the amount it was 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 into Odeba ye bebo within was send a WhatsApp message and a normal message enra Abraham Kofi sa de ebibai Enna Doris Ampedu Joseph Nana Apia Enna Stephen Buaku Omo ena edibi eba ye enra nti onyame enhyamo pa Marco unse emo no obi wo ha ontumi ntosak no wo de no usika no ewo fom fabra ye bekeka abobom na yato enu bi na ya che unse afishia se ya emu nsem dooso nti kamera ketuwa bi kura na eniema wom nanso yado ye ho no onyame de hu ye mobo nti eduru se ya mesrew unse ayifo ewo niema bi a omoye eduru sra ha omo se ye koye sra ha ye koyi ye hu musuo otumi to nantwie na wache eduru mre bi se ya wo ntemi de na kan sra ha omu kan saraka okay na wakọ no wababa be ye na fefefe obia utumi bedidi bi unnim ade kro no unnim ntiase nti eduru afise ya uso ye bawoma ne ho ban ye bibi enkura ne nyame ahwe omu nyina so emu nsem bebrebe yi ne nkola abone nsem bebrebe yi ni nyina enti de wo be ya ne se kakra wo bia no ma media would you 20 cities 50 cities 100 cities 200 na the 500 1000 no yeah and say na ye pe so mo be ba be boa ye 10,000 ya na nti de wo bia yensi wo kwan ensate na ye pe nti yensi wo kwan wo wado ye ho adoye de obi ya de wo wakoma mu ne wasusu akwo wakoma mu no eno na ye to ye nsa afra wu ye se ba bia wo bia ebi wo ha ye kwan wa untumi fa send ye okay fa send ye ena papa bo wa ha no wo ntoma eni duku no ne money anwa sa ne ma betumi de aba wa ye mefa no ubetumi afra ye ni abefa wo so a ubetumi de aba ubetumi de aba ye beji wo studio bebo wudi o me ntuma ye sei nina eya na ebi ye ma na ye fe dodo ntuma ne sei o mo ba o de ne maame de ono ade ono so de efiofo de no akeka bom na mpacho wa nkasa wo de aba usika no so ampacho ekwan da ho ubetumi de aba ye twen obia wa ha na afina no ahia fasere ye hye obia no ma memfa ye maame Congo no wi a ya ka cho se eye December bosom ne yesi nti we ne de ye be ya akopem 24th na ye de dwumadie no ebetintim so no onso ubetumi abe sponsor ye ne a mbia emo be 10 ubetumi abe sponsor ye anwa ebia anwa boxes no be mienu udie de obenya bia ubetumi de sponsor ye onso de ye ntoma na sika onso ubetumi ama ye hunu wadawroma wo frɛ 0245
301462 0245 301462 amadio so mako me so pese me sponsor mo kakra e de na me fan sponsor mo e mo pe mo a anwa e nantuma nso frɛ me na ubisa me a de ye hia no me so metumi ama wahunu oba pa na pomete say yada nyame ase eye Congo no kwasam ointment papa yankwa yo obi anko krom na wonko pe bi nto e say hamatan na ye bewura mu no o se nso na eto de but we ye nso a de awo ne mframa bi e ba beba e ha dwene pa e na ekoba ne san so a wo sere nkonkura emfa eti age so wonya de oil wom na timi no na de asra de bi asra wo na ntin ho nyina kama na epe no enyiwa ama Auto Congo Intimate. Your number is 0249 0249 01 71 71 0249 01 71 and 0204 61 Moa moton bia mo pe bia tu no obu onso a wose menton de na nso me pe ne dodo e de atukwa akwa abrochire mo nyina mo frɛ saa number no betimi kra nso aye message amayen betimi nso afra your WhatsApp na wo abrochire a woni ye di nkomo ne ahwe kwan e befa so a e betimi di bi abro ye nua ba bi e wo Saudi Arabia ne brother na to de koma no afa kra de wo kan say de ointment no Saudi fo no agi atomo no opese ono market bi e wo eti se wo fra ya na ya ye boxes no na ye de ko na wo mo ato o mo se ye papa na o mo busa se o mo ate ointment sa no ointment bi on betene nkom be hu bibia anso no ya ne mo wo hye but ye de ni mu nye hye ti ade ntine ye friend say ointment ye me ka say ka se bi ointment nya de mu wo hye na de mu wo hye na wo mu no enye no na ebesa wo yare ne de ama wo da bi eye duro na wa ye no aha ti na mo hu Congo say ebo adwuma no eye nubuna ane hahama ya nkasa ya natural herbs ene ye de aye eya na questions bebre ba ebi busa say yes wo yo ba na wo de ade hyehyɛ wa na mu a obetimi anya wo de anu kokram anasa wa wo de anu betimi aye den na Congo yi so ye bo hu dawro say ye mfa bi so ya nam na enkuntia infections ya na mu ekeka ye ni nsuo enkofa wo how bi ma ye da ache ana dabi ya nananum abreso nzi ansa no okwakodware no brane hahama no me mo bodi wo mo yam na fiko na omo de ade ya ye di tun so ma ya na aniti mo fa sa alon no se den na mo de bi aka na mo yam afra na mo de atokonkom ti ebeka 30 minutes amna kodware a otibia na o de akoha ana o de insect na o ye na de na ebo no na ebo no ti o raba from 30 minutes na so no raba from na wa kwosiri nyina na eko ya na nanom time no na ene wa wash ni ho na so no na omo ye more than mercy ma ajawadwa because na omo siesie wo eye enubrane hahama eye natural na artificial bia ni mo no omo use for so many years atam na cancer akobia no kokram bia ni ho sana Congo ointment ete ya de enubrane hahama na aye ya fa artificial colors and fry bibia ehie ni mu na ade a ehwam bia nso ni mu na wo hu ne say ye natural aye de ama wo oba use 100 years uni problem na no kra na kwa solve wa na mu problem dia ma nti wa ha ba biem na de be ma eti yesram ye nuan mo mama na mu keka mo ne mama na mu keka mu nyina mu tugu so na mu nyusu bi efi se wa na mu keka wa wo hia ne mo se de be ya e be bo ho ban e free infections wo so wa na mu keka na enso free ho no mo ba no wuti bi de tua no pa no ati bi de tua no ma enumre first time a wo use no men ko be ma ho na efra say Yunus be na awotwe ana na awotwe mienu ndem kwaka na asem aba amote na awotwe mienu no wa omuntu mentwan owetiri twan 2 week won't me that you wow people say I meka wa do besrao wala mumia ye ne enye ne kakra be ye yesa de be ya niema bi a ha ye no nso ebetimi afri wo ya be ma nso na wo yire ka kire wo se papa mana mu ye mahine ti makoto Congo ni bi use at ase ma no edisa e bia infection o de be ye mane treat na ase ntu na entimi emo na bibia enye kama ni nyina ka ho nti na infections ye treat ya na entimi nko e bia oba akwa infection bi e wo washroom bi a enye papa so anasa jana bia enye papa so na wo treat na be ma se minti na
a wo treat kra e se mema ni bi pesa papa mako yes wo ni mpefe say wo ba yi ni me ha no wo ye ho adwuma so still obe enter me nua be ma yes a so be fa yare ni bi o ma ye mo abo ye ho se de be ya bibia betimi aye kama ma oyi ni space kakra na onyi su Congo ointment no na enye fine me brother bi eka edi Congo ne kwa de ogi free me nsem free na me de bia na oppress me se wo hia bi ti one time mo share me bi kra me no o hwim free me nsem oda kwadwom ho no de koy Marco do 3 weeks time no friend me say we ma de konti ada no me twin Congo ni free nsem na me say David no so na my wife for problem bi na de bia wo ka ho asam na mpese me fa me mpese me ka kire wo but mpese me gina me contract ma yin ye kama papa before and after say me na me wo mu ti me hunu say de changes ni city na me sisa was ye kama mame the way na ade ni city a me ma no use we de me na me de ma no na me say na wo kan ne say na kire no na me ka kire ne say odo na me ani munim de ko na me kan say odo me hu bibi me ana me yire no me nim wo ana sesa abanso a me hu no na Congo ointment ne say ye kama ti me ana mato bi say gene use ana ono a twe ne ho ma yi ni use ade na no say ada na okọ ho no ma ko was Congo ne ye fine ti ono an ka say recommend kra ma obi a o complain o say akoto Congo ointment ni bi mesra mo wo yo ba na o ma infections how sabre ya Congo ho no mo a na wa kasa oba si mayo no na apese e free wonsem se wohia bi ana wanam ye wo hene ya na apese ene modi nkomo e bi se obo ho ne de na kire e de be 2 years e de 3 years e bu kra nam 10 years awo wo mpa ne ani adrentimi nko eti woni ye di nkomo a ye be hunu se de wo eche na esitie obo ho ne de ne ye ne hene ne de keka no obo ho nso so a edwa no e ho sese no na otiti ye be hu infection kro ne ye hu kwan ye be fa so e be boa wo ama treatment na ye kama na ade na ase atu enti sa betim do how bebrabra betimi afra wani betimi abubu agu ho betimi ase wo organs just infections nya dia e wo se ye soso eti natural for ye tena TV ni radio so a ye say prevention is better than cure adan ne ye mo ye ho ban dan se betena wa ma yare na beto ya ansa ne akochiri se akopedro e bia me nua ba wo de na akwakoye too late de ama na afa wo treat enko ti se de bi mo ka no se ya wo mpania ya no munura entimi enko because emo na nyini eti mpania ni nno ni timi enko your numbers is 0249 0249 01 71 01 0249 01 afa say your pompa tibita so na enkonfama wo honam mu na ye wo hene wo de say fa entiri gu so mu dware so hye kra wo de wo hwi a Congo no de faka ho ne fasra na enyini nyina emfiri ho ekro so mako etimi ne pa ebeyi kro ni nyina kro ema body odor honam kankan se kro wo so a na ewia bom fifire baka kra bi a eya asam nko a ebia na wo de pampan no want na twam obi ho a na mo se pampan ne etumi so enye so de blade ekorewrem efa se ka bi akorewrem yesi wo dware hwi a fa Congo ni sra te se de wo di wunkun esra fasra sra kro ni mu ni nyina me ma na wotwe within that week 3-4 days who kroni biem e wo ho ense bia gu bia no Congo ointment ebebo wasra nkun ama nkun no ense wo kala mesra bia ma stretch marks ma na nso oban ama niema tuntum bi edada we mu afa Congo ointment sra na ensolve problem me fa ma yo ba time so na wo hwe me na so wutie me wo do ba e ko school ba ne diaper so fa Congo fa ne to ho kama na ha mu nyina se de be ye okodwonso na eche na madam nyi ya enko fa his rush bi ema no enko ma ne to ho mpro anase ne to ho ehwane sanse akra na ya obata wuzu ntimi na bi eti hwe wo ba ne to ho yi na afa de meka twa to a mekọ ne sei enframa na efa ne mu be ye dry mu be wo eti eja hwehwe nso ebe ba ye hwe fie yie na mom fa Congo si fie te se first aid se bia bro nyan wo chinam na ade bi tu ehyewa obu oni nipadua no akre e wo ho e bibi si wa wote ya na wo di asra so ntententente enkofa akre bi ama entra ma akre ne ma akre ni aduro akre doctors ne be ka cho eni aduro ma ko akre bi a aso ase enso ne hwegu ne ba so so hye na akre abepie na wonim akre so ade ba ko e wo ho ya de se efifi
ne ba so akra ketwa be 7 years na ada me hu ye me imagine say akra we ba benyini onto me very anti-cra onto me. Your number is 0249 0249 01 71 01 01 0249 01 71 01 and 0204 61 baby to so abomodi ane friend number kro okay onyame insha papa aha Akoma 87.9 FM and afei Onia TV or say Chrome TV Akoma mu nsam dwumadi no eno a na wo hwe na afei wutie no na ye kono na ye ka Akoma kyede ho asem ekunafo enyanka ene nwisia wadaworo ma ye nua baba ko Irene wasema Akoma send mo 100 Ghana cedis and it is Irene at 100 Ghana cedis ya no dia ene ye behwe say ya no nsie no ye pe ene any pattern wo de ye free ni pattern any pattern will be asema akoje 100 cedis 100 cedis any pattern ye be kwa nimo enti any pattern emrena so 24th there eni achiri ya enti wadawroma ene you say any pattern on my 100 cedis 100 cedis 100 cedis 100 cedis ya yen sa enru 23rd no na che say ye kwa nimo kakra na ye tumi ama ayama na ye fe ye hwe de ode tu so ya make ya na wo de enyanka no we mo no videos no ne wo de Google so de mama evangelist mama any pattern we pattern am I 100 cedis na omo mbetimi 20 50 ebi adia no so no odin ya oma ye 200 kura no at least the make kan say ma ade ya wo wiase ne pa say obi didi na hwe nanim na wunya bi ni no so a omma ade ya wo wiase pa watwa mu oni fie wo se aduane na abusu na akola yi nam na wa pampa yi fa ne wini na onya bi ni na obi timi didia na bi aka no matuo ne nkra kora men ne kramaya men penna di aka no odi akobole papa penye bi kan se mi wo se obi a wudidi utu bi gu no usika na utu udidi na utu bi gu aduane sika no anka beba won se na watu ogu nti enu aduane ntu bi ngu da at least hwehwe obi ne fama no na so de wuntumi noa mfa na wiase ye hunti wuntumi noa emfa nkobo obi na gidi obi asu no nko na nko na beje aduane obi asu puri afa ye sika 100 cedis ma munje ande aduo na nkola bi onu bi no nya mu fa nko emu bi ema wo mi ma munje 100 yo nkola ma munje 200 yi ebe so nkola afọ okra no a mfa nya ma wo bi me so so oni me ma ye de ye no na busua bi ya sa de na de ba ko ni se man ready bambo because nyame nim say what tena se cha enkofo bi bedidi enti na de ma dokas wo wu ya Peter no dru ho a enkofo no ko fa ntoma dokas di ye wo ma do ye se Peter mami wo wu a enye yie wo wu a be da afese ne ye frantoma Peter sha chedie isu na bompa ma mami ma ye Peter say awrade ne kai nkoda ye kai mami fu achedie na sama dokas mbranko odini sa to dokas so ya mami na asaso na say automatically say the following year no mami ne be say ya do ye na be ya so na wo kun ebeda wo de ntuma yi bi aba because bi ntuma odi e kosi wo mu so wo mu fa ma but wo na wo ye source ma wo kase ya na me dwiga yi bi say on sa fia mu bonsam eso wo hwe wapon odwuma ekofi wakọ asori mpo ekofi kade chimfie nti asem edia na asi nye se sia no kasa ye nyina ya pon ya dinti nyina ya pon dinti mu and it has happened twice me ni na yenso ya pon mo fa ni se yenso ya fa ni se ye ko ujiri se di nti ne yetena se enya biribia o ya ho fa so ma obi senyame ku ye ne a obi be so fa obi be bre wona ma obi didie enti wo yi wo firi ho a da bia me ka se ukona nsafufuo aso na ahya ketetua no ma enya ketetua no na hyefo so ye no ho ma o droban no ansa no fa mu no na aka se ka droban no tua no to so ma no nkonsafuo no ma ka ketetua no ma ti da bia droban di kan buransa sa ketetua na bo sa no nyame aye bambo no because ye ne source no so
onim sɛ afoforo de besi so pɛ yɛnkame Dabi. hwɛ nipa a ɛba apata a yɛbɔ na ha enipa yɛma wɔ fie ha steps yi so wusi fo emre bi yɛdo fa back door yɛde me fa back door ɛno kora no yɛde me fa back door no kora akyi no wonsa nneɛma no anso ɛma ne sɛ yi sika ɛne yɛde kɔtɔ nneɛma ba yɛ san bɛkyɛ yɛ ɛno kora akyire no kosua obi no aba yɛ obi sɛ ne yɛnya bi da mo ekosua bi yɛ saa no akosua no kosua papa na no aba nketewa yɛ bi asa ofia even ntoma ne ntare nkrofo de ba yɛ nkrofo yi wɔn di ka bi ba yɛ na wɔn di ntade na ɛyɛ nyanka ɛyɛ orphanage home wɔn wɔ bɛkɔ akyire hɔ na wɔn di kan bɛ na nneɛma na wɔn de kɔ no na wɔn ani agye sɛ ewurade na ọmụ ji na obi ade pa o nyame nhyira mu nyinaa na nyame nhyira mu nyame nhyira na kọmọ so nhyira no mma yɛ hɔ na ɛma wo a wode ba yɛ wona ade ba yɛ ɛni ɛfɛ nti ɔgye a n'ani gye nti atiefo de yɛka nyinaa ne sɛ be a channel of blessing na Awurade mfa wo so yɛnti a wa survive nyinaa the whole 11 months yɛ a wama busumi dumienu abɛto no onim sɛ akoma kyɛdeɛ wo na Awurade bɛfa nti na wote ase no ma Awurade ɛmfa wo so na kakra bi a wobɛtumi wo de wadidi a Awurade busumi mu me makunani bi adidi me makwala janka bi papa obi so wasadi 200 cedis but one fa de di na ma enti me so but Awurade nim no Awurade nim no ba bia wo bia but again one of WhatsApp one dance exceptional clothing okay Awurade nhyira na just me see the pattern one kra de wadi nipa de nipa de na aka nipa nwotwe yɛ twɛm yini sɛ yɛn sorry na kumasi fo nim yɛ nkrafo nim yɛ ba bia onua akoma duru bia wo nim yɛ ɛnyɛ nna na mo bɛhyɛ ase so enti na make us what the ba na what WhatsApp ya na so send mercy signal say bia wo de aba no 0245 301462 0245 301462 to the bar now was send message you know it was 0530 507 849 0530 507 849 what the bar now with the WhatsApp message maka say one so a person who sponsor ye no ebia wo person we ni me di nkomo directly ebia mako me person me boa but me sika ye say me fan tomo me nya no anwa me fanya de wo a wo person wo sponsor ye big time no wadawro ma o frame a na ye di nkomo was 0245 301462 Kosua na Sunday. Wo de fabra. Ya me de besira wo. Wo a wo ya doye bia no nyame hu mombo. Enti na dance Oma unya adanse efiri so. Enti wo de wo nso obi hwe ya brabe so bi hwe. Ye ka ni say no. Brabe so hwe wo de wo be hu adanse a wo benya. Akua 2025 aba. Ya hunu ni esisi ye. Na wan nanim de besi 2026. Debi ameka Mrs. Kakra will be a woo ye no. When you say and no nyame besho so abo ho by 2026. Yes. Kabe yabro de kababro. And ka wo ma yen kasa 20 third no kra no why ye there was a way ye papa. Obi nim. Ye de no kra ko hospital. Card cry e say. Wo wi adura ye de be ma ho. Lab ahodo a wo koye. Onyame ehu mobo. Afi nyina say na wo koye. Afi nyina Yeah, Eric, US. You're down for Eric. Eric is say, Sister B did the birthday. Now, I'm way swap to Eric and Craft. Will be in the birthday. You're too much. Tamaso. Akoma chadi me to wonka. Na wo mo download the picture ni wie so a oba no a me be ye birthday na mano wono so e wo London no ono so wato ne nkra de ama me enti Eric me twen wo de minim so de baby awo no anya wontumi mfa ne ma ne ma ye be ye sika Eric me mfa ho ne ketwa se de sitie bia dodo meje ketwa meje se ye nim se ne ma mu ade wo bia enti de wo bia enti Eric Mensa aha no aka kire wo yiri Yvonne Nsem kura ne ma no
nia ni ya kama fa latrogen babies no fa Yvonne fa wo mo de no so emfa emra na mete hedge okay titia eno no mako sese ye nim yadofo wo do ya ma ye nte won ene na sponsor me sponsor Ben on say Akoma che was winning Hannah because it's no bema na it's we dia we do dia bra me na me de ehia wo we dia ya Akoma che de okay eno ye kunafo okay enyanka ene nwisia ene ye de ma wo mu ti ya ye de totu ya dofo anim obia de obia betumi bia ye nkasa ye pese but the only pakọ no ho soso a wo de beboa no eno na Nyankopon fa so no de hye nipa no nti no mobile na chese me de bom so a ne sa ye be ne 24th of December okay ya ni abreki se be ya wo mo so o mo be sentoma wo be nya apam de akoda nyame ase ne kwasi aga se aduane a 25th ne 26 ono so be nya no amo ni bi e de ama ne ma e de abusua no so edi ti me de apemo ate mentu anu from that na menshira me do okay aye da ko 360 ye ne de amka hit patch ye de aba papa no bia etu ya wase they could free ho aye magic after come say the answer omonum they don't know too much because obi abe friend bia oh bra aye mami papa ama me jai me para ne me diclo so any happen not that time until within 8 to 12 hours there no what they tarry did na say what did I when we in the bed before friend and also with the 12 hours saying adwuma bɛn na ɛbɔ where there you ati for ne ahwefo nyina me mama ajo won you have to know where there da kwa 360 and yasan ba bi so wo hwɛ me a da kwa 360 ni ahomka hit patch ai de ba adwa so sisi an ɛwɔ baby a pharmacy baby Oko Northern region, Oko Upper East, Upper West, Ashanti region, Eastern, Central, Volta, Greater Kradia. Into no one say, which you are, no crap, who could do your menstrual cramp, cramps no, to me crown. About be nay a memenda, no more fin of friend. Or say, or bread or titty. Now, baby, I'm not meti. Ne baby I said me dey don't be command no and I'm 2 car papa and I'm the command okay when him say me the man I think 4 o'clock in your me do me the man o use you by 8 my friend say hey na edro e then the woman by 8 people say hey edro then the woman also one num painkillers for menstrual cramps. Ni nine enya. So. Intino. Since then no, and no one use. Since then no one or that's so. I say, hey, what boy you? Cause also on M1 into on the pegla bakwa or benum 2. Okay. 2 no cross on M1. M1 no. The man say o kidney. And no liver and now kuno no obedu e 40-45 na ya diagnose say kidney failure
na onye say what answer will be a unum so bi o painkillers no painkillers na na we dey ye nom plaster ye betcho ebi wa ha ye betcho say dey we see aye no ye bet demonstrate ya kire senate so call pharmacy shop and now say chemical shop and now say pharmacy bia senate okay and na go e wo pharmacy shop ye mutu ye wo na ehye mutu and ehye mu 10 okay ni nyina ye ya dia se enye ahomka heat patch etedi ni ahomka heat patch ento ko bebre edi okoto na wa replace am okoto na wa replace am nti misrew so koto a oti ano a senete we ati anoda nti amedi cho no senete yenti ano a senete ahomka heat patch nti oti ano a uji a ewom sei eche brown inside the white into no and ya baby akrabia obetumi edem sa show ebi into you first white now where is second white no no be brown yes e do any brown color no okay now they attire me say me bra me pacho chama ye na ye demonstrate okay inti what here ba bedru brown no and na ode brown no atare baby a eho eye ne yalo okay we into say o de tare a we say me that tare no for 8 to 12 hours sometimes after 12 hours ko say emotion enti na no na enu nti na ya na me de ato ho na me sa de atare baby fufu me say me so after 12 hours me say after 5 minutes no before 5 minutes say e will see heat no yes e will see heat no ade bakwa hom say na ye adwuma no say heat e release heat na your veins na moja nemu no ebiem na ama free flow of blood yes na ama pain no abafom sa na ye no so baby obebi ahonso a o de tare so a etwe e ma no ba fom kra nti one two things relieve pain and we will see inflammation nti ya bobo yeah ye trumika footballer do akra me money din yes is ya no issue okay then of friend man command 20 makmako 20 or see I come boys ni na me bi me jom ska na ma fro na wa bring no ma she wo mu I will feel and you good so into no or the tire no share so no share stockings no you go so no into obobo nyina na anyway juma into obobo wi a until you be yes na until or you should as prophylaxis prevention of any kind of pain what is here into am you free you juma yemfa number no ento ebi kra na no obi be pese okope bi etu no wakoton enti yemfa number no ento ho emfa mo me pacho baby bia will be our friend on sabe kan 0546 444 192 0546 444 192 and is 053 668 okay 668 5334 5334 053 664 5334 5334 in percentage numbers me wo fra wo sabe kan me so third number bi on person me etudwa me sremo mo mame me ka krebi na me fa third number no e ma the third number no to no wadawro ma enye se bi a ye bo ho dawro nti ene ye gege ho na emom no ye nimnia ayama yen ya so ya hwe ene ye hu ni se am ka hit patch eye pa papa ye nkwa me me pa cho 0248 50 9003 9003 0248 50
9003. 9003. It's not missing na ofra or sabeka. But your numbers now, uhuno and one 0599 so ka ho bi. 0599 count and that one so count. It's no numbers in na abono. Numbers in ofra ye bejo so. Okay. Na ne ebisa se obi a na tumi use bie. So undi 12 years I want to use. And now who use so I want to fantare o maso. But make bibi. Nkofo ba miensa ewo enya migraine on time na call but enche say ya ebeko yeah mo personal decision but ye mfa time mama so but wechi bibi a dompe wo joint ohunam bibi a ya wo the tare a na call mesra say ohun so twitwi we pride akru ye mfa tare kru so okay and am pacham srawa so the tare so a paper hona grease and say oil bia na say sweat bien feel na fatare so o the tire so and one obetum dey dware obetum na e bia between the 12 hours no only problem so obi yare e bia or yade bi wo ho bia diabetes hypertension sa yade no so ensi kwan so obetum be say won plaster yi onnom onnom de obi abetumi use open for no de o ma bo open for de bi utumi use because once I really see into a bloodstream no into no omanufu ambassador so ntumi use wa fa phone so a me so ntumi use apart from yendi 12 years open for akra mami obama banefu ne obi a onya kru obi bia betumi use okay obi bia betumi use okay yen sense number no so bi but your numbers no ay 053 664 5334 and now 0248 50 9003 Pacho, these two numbers, main numbers, but numbers are ubu screen so be so wait me afre ye be so. Ye pebi etu a ye nkwayi. Pa ye pebi etu a wait me afre. Na kuma se pebi etu a ozone chemist. Ozone chemist kesiem okay tia. Obenye bi etu, bebre obenye bi etu. Okay. O call FNC Western Pharmacy. K FNC G roundabout one mo. Obenye bi wo ho. Seba Pharma obenye bi wo ho. O call FNC Saks Pharmacy. Saks Pharmacy bia e wo komasi obenye bi. Be bibia bo Saks Pharmacy obenye bi. Obenye mo FNC Benny Chemist and also Bantama. O call FNC Greater Accra the pharmacist ni na obenye bi wo ho. Baby chemical shop, small chemical shop. Okay. O call events and voter region. Who pharmacy never who events bubune ne events Victor Manzion. A flower o call Vedi Benyebi. O call Central region. Benyebi Central region. O call Sodru. O call events Takwa Cape Coast. Baby Benyebi. Okay. But call hot no one ye be a fraying. You bet your baby a baby na omobi na asa. Okay. Nti is bobo frey o sabekan. O sa ebekan nti wada woro ma fresi a na won so ekopa bi eto na wankasa obedi ho adanse dia chemi ya be ma onyame ensha opi da se ne ye besan ehia bi mu. That's say eye Akoma 87.9 FM Onua TV and afi Osai TV nana Akoma chede no ye nua be ma bi o se friend be na ni okan Saba Bernard ascend 100 cities nyame nshira alias Bastoli okay nyame onshira dada okay nyame nshira pa ana way free SO Dingpon Enterprise and it in the Sadiq upon send 100 cities and for no sweaty you suffer 100 no and Martha Martha within not back when I come so Oyibi was sending 200 cities Martha Yamin Joseph you be a friend of Joseph and no and met me abon for the meantime now we share ne deep in was a soldier atade to me just say or no dear the picture na that one so be there but was Sunday 400 Ghana cedis already shiran nyame nshira what already shiran nyame nshira o mo ho ban pa on facility and shower amen on facility and shower amen obi asre o so besi amen pearl and so Oyibi was Sunday 50 cedis nyame nshira pearl amen so am obi asre and we there one fanny din na ma
na ɔsɛ wasande 100 cities. Nyamishira. Onyame nhyira no. Mpacho mu nhyira mo mami o. Nyamishira wo mo. Ɛna ɔfoforɔ nso afɛndi ama ɔno nso asande 100 cities. Awurade nhyira wo. Nyame de wonimo. Wei nso sɛ wasande 20 cities. Ti onyame nhyira ɛnhyɛ no. so fam yɛ bi ɛpono Nyame ɛmfa nhyira ɛma no. wo. Awurade nim baabi a wote. Amen. Ɔno nso onyame nhyira no. Ɛna agblevo nso ɛde ne deɛ aba 50 cities. Nhyira. Nhyira wo nso papa nti no yɛsrɛ wo sɛdeɛ wode ba no wasɛnde message wasɛnde WhatsApp message na wode aba na yɛakan ɛde ama wo wompɛ wo din a na message no mu no ama mahu sɛ ebia wopɛ sɛ yɛbɔ wo din no mɛyɛ no saa pɛpɛpɛ de ama wo ɛwɔ 0245 301462 0245 301462 Inti usandia 0530 507 849 0530 507 849 na ya bodi ne kama sɛdeɛ na yɛsika sɛ wode biribi ba adanseɛ no deɛ ɛyɛ buburuja wode etie bi me se kache nyame ɛtɔ da wɔn me sɛdeɛ yɛ a me si pɛ no ne nyankopɔn koraa nim deɛ yɛhia ɛkyɛn yɛ ne ankasa really enti woyɛ adɔyɛ no a ɔno ankasa nim ne yɛhia wo a ɔbɛyɛ de ama wo ebu a wɔnkasa bi ayɛ me sika anaa m'adwuma anaa me bibi but woyɛ wo kra wo yi kra wɔn ka hwi o but Awurade nim deɛ ntia wo yi okay deɛ ntia wo yi happy birthday ɛnkɔ ɛmfa ɛma Mrs. Ɔdaakye Agyeman ɛwɔ Love Montessori wei efiri Mrs. Evergreen Josephine Amo Eho and that was Mrs. Ɔdaakye Agyeman. Happy birthday, Nkɔma Ɔbapa when you finish your 50 the golden jubilee. Okay. Awurade ma afi wei enya afi pama. Ɛwɔ Yesu dim. Ɛna mi ankasa madie nyinaa Eric Mensa USA also say happy birthday Nkɔma Victoria Kofoɔ aka Mother ɔno nso ɛwɔ London. Vic Awurade nhyira wate na ma woda wei enya adanse ɛmfa ma wo ɛwɔ Yesu dim. Amen. Yɛnti adanse wɔn a wɔayɛ adɔyɛ ɛwɔ platform yi so na nyame ayɛ nsɛnkyerɛnne ɛwɔ wɔn mabrabɔ mu. Madansie nyinaa ne sɛ onyankopɔn se ɔma mu wɔ nhyira ɛsen ɔgye ampa ɛna ano maame ne kunu no ɔmo baayɛ no adɔyɛ a mebɛyɛ yɛ onyankopɔn afa so ahyira me ama naboro so kakra bi na mede baayɛ o nanso onyankopɔn deɛ wɔde ama me no ɛyɛ millions mesi me dan wɔ Ghana a ɛduru mɔ soɔ adɔyɛ a meyɛ yɛ nti onyankopɔn so ama obi ayɛ madɔyɛ kɛse a wɔbɔ me dan ne so akyɛ bi firi Nentua hwee wei kyerɛ yɛ sɛ Bible sɛ ɔma mu wɔ nhyira kyɛn ɔgyeɛ na ɛyɛ ampa enti anuanom a mohwɛ akoma mu nsɛm na motie akoma mu nsɛm adanseɛ ni mede wei hyɛ obiara nkunan sɛ obi ɛba na si ehia mmoama na ma yɛn popo yɛti ɛma yɛn twentwɛn yɛn n'ase yɛmfa ahokeka deɛ wowɔ biara kakra biara wowɔ biara no fa bɛboa na kakra bi na mede boa yɛ o na ɛso onyankopɔn ama me mpempempempem ti wei no madanseɛ bio onyame wayɛ bi Marcos wadanse die kɛseɛ di Marcos unia bɛni o ye nyame ayɛ ama me no ɛbro madwene ne mente aseɛ so Marcos madanse die ne nyinaa ne sɛ ɛnɛ kakra ni ɛkɔpɛ bosom miɛnsa ɛna me wura adwumasɛm ɛyɛ basa de bɛɛ bosom miɛnsa kwa de bɛnyɛ adwuma da enti ɛkɔba sɛ ada na ɔyɛ ɔbaa ne okun no program no na me ne nyinaa na eti ɛna ɔso maame sister ne nua ne blɛ yɛ na sɛ na me sɛ da bi o papa enye ne nua o ne ne kunu ɛna yɛle yɛtumi ahyɛ mmienu saa ɛna papa ne sɛ woyɛ dɛn mehu saa de no ataakyɛw ɛsɛ woyɛ dɛn ɔsɛ maame ɛhwɛ de nyame bɛyɛ enti ɛkɔbaa sɛ yɛka yɛtiri bom sɛ yɛbɛsɛnde sika na mka kyɛ ne sɛ papa sɛ w'adwumasɛm ayɛ basaa enti no ka wo haw ɛgu sika no so na mekɔnkɔ sɛnde mfama Marcos na ɔhwɛ m'anim saa ne sɛ ɔgu ahomkoko na asɛm ne ha no na mesɛ woki wodeɛ ɛnha wo mea menim ha wɔ no mu mea mɛka asɛm agu sika no so enti Marcos meka asɛm no gu sika no so no ɛna mba bɛsɛnde afɛdeɛ mesɛnde sika no adeɛ kyi yɛ adwumafoɔ no kyɛ sɛ adwuma bebree wɔefrɛ no wɔeteste no wɔefrɛ no wɔeteste kyɛ sɛ obiara pɛ sɛ ɔne ne yɛ adwuma obiara pɛ sɛ ɔne ne yɛ adwuma Marcos ɛdeɛ bie ne yɛnyɛ nyame ɛdeɛ biem ɛna yɛnyɛ nyame ɛno nti nea wɔyɛ adɔyɛ yɛ platform yi so 2026 ɛna yɛkɔwura mu no yɛhunu deɛ 2025 de aba
and why in any fear die anymore no afe no de enemu ebeba nanso ado ye kakra bi a wo be ye no ebetumi atene eniema e wo abrabom ebetumi asesa niema enye bre na ekwa ekina sasem wei papa meka e wo bible mu ba nyame ya adom a ekina meka maame no oya adoye no na oya adoye na ase wo ya adoye be wi akire no otumi enya biribi edifrim die na koma da so onyame ye ma no ekina ye beka eho no asem na obi wose ye friend no Frank de ne de aba sanso na udino emai okay Kwame Redu se eno na ye wei udina nkasa ono so de ne de aba na Esther Ejewa Esther so de ne de aba Nyamisho bani Fiom Seko City ono so de aba Nyamisho na Rebecca Afenyo Oyarefa enwo ono so de ne de aba okay nti eno ne edi asofa aba beka eho eno nti we de eyade etoamu a nti anadwo anytime bia wo pese wo send sika ni bia no wo be send ya kopem that 24th no a ye bebo dwa data na fe ye omo adoye no na wo a edru ho na se wo ye bi na wo hwe wo ma wo keka se de wo mu se gi niema no a se de wo kra ni bagye no sa na nyame be ma wo kra ni agye 2026 okay enunti shene suma me send the bra with the WhatsApp message and as a normal message now with the account ababy 0245 301462 0245 301462 with the message you know aba it was 0530 507 849 0530 507 849 kitwa bi enso kese bi anso onto man fabric china one fabric china wo de fabric free week na kosi drinks no wo de fabra wo market no fabra o pan no eye pan no kra na dide wo de beba fabra eye cake na betimi ato de aba dide na wo de fabra ye beche na ye de ama wonom eye spaghetti ni ehu we nu nyina no wo de ba tade ane a wo de ni nyina ba ye besom na yaje nyame onhyira so wo koso aye ne sa ede amaye na emom hyene so 3 big garlic mixture de amasa ya tum no ene ye de ema wo 3p bomode ya se enei wonso obetumi ama wonsa akabie na wanonom na tu ya de ase 0248928824 0248928824 ena wakopebi na wato ne kama Demon Bills microcredit say for Ghana card bra na beje bosia ye adwuma 2026 akwadworo bia ni hobiem for 0596 920833 Charistic Ventures ye Dr. Mu ameto wonkra Dr. Mu na mi wie ya me fedawu ai said ye tie bia doctor de minimum no obeboa ye toto enu nti said ye doctor eboa ye no wato ne do ni sa eye kama no so etumi anya bi ayatoye enu nti koto Zahara enupa ne bi Zahara mission ne G capsules Zahara man capsules na Hindi herbal mission for 0246 348334 0246 348334 Samens Vita herbal mission and the capsules again was say etrosem enu nti ma sanka bi tusiatica enemu san yade ni nyina da na etu ase de free man mema so wo fichikromu yawo ana hawa wonso de no koko benkani afifiri no nombi ubenya bia to ba bia to no bi afre 0240 616061 0240 616061 na ema wonsa enkebisha ne so se Akoma FM Yai ene eye Afro Kids Network ye the Creative Art Festival no ena ye de ebre wo fiada ye di yanimu ya December bosumene de to so enum go Kumasi Cultural Center 5 a.m. to 4 p.m. and nti bomodia na bra good ya would open na because so drama poetry kiss kitchen at se nkoda no wo mo ebeye cooking competition eno no and nti bomodia na bra na winim eye champion role ono na eba no abedi asa na afi wodi agege ye ni eno nti bra frɛ 0549192322 0549192322 se mo ye school sin na mpese mo so mo ba bia ticket no wo benya bi e wa Akoma FM ha ye wo Kumasi Asukwa ye no Kumasi mall no main entrance and
ɛna edi ɛnhwɛ ne mu ɛno nti awofoɔ no monhyɛ ne nso ɛma yɛ sɛ mo ne mo ma no ɛbɛba na haxamisha ne capsules no nso ɛyɛ all satanfo ɛduro paa ɛno nti mesɛ wada bɔ mmɔden asɛ ɔbɛba na wɔn nso wɔtumi akɔtɔ haxamisha ɛne ne capsules no ɛbi na wanonom frɛ 0240238310 afei yɛnkɔ ahoma ne so na yɛne akyiefoɔ nso nkɔdi nkɔmmɔ kakra ɛwɔ asɛm a ɛnora yɛkan ne nnɛ yɛsan de too soɔ no na ebi nso a wɔn nso wonim no anaa wɔn nso akoma akyɛdeɛ no wode biribi brɛ yɛ ne a wode ne baabi akasa firi okay wantumi wode ne baabi a wokasa firi adwuma pa da asensamampom Kedasi ma Obama nesta obenye oba yokuru Toma fero so se wala ba ndile ni papa so anyade ba se we otu ka de aka we si e de obo wate e de mo pa we ye papa so achiawo we go mo no we mo so si kedasi ku nti mo se ku na o ti ba bi si ko no kedasi pa ye mo pa we ye let me show what it. Yes, so yeah, that's a papa. She's a dawro na mama she's a one na mama rigi apede ashe Kumasi Sports Stadium. One in Unity oil ne din hwe no national so emame se bro nya de promotion nwi papa promotion menwi ye agumachie se me sori ama wahu nwi no a enka be hunu se she's a ni nwi efe enu ti bomode ya ne friend se se ana so bra Sports Stadium ye ne Unity oil din hwe ne mo na ebepe wo de fresh she's e was 0249 155 776 0249 155 776 o abrechira frɛ osimepe mako ne rig no ebi Josie ono na amami atade na mede ahye Josie ewo Kumase bom so woni meet me the sports no na edi enhwɛ ni mu manempa mo wedding na engagement no dinner wear no dia wodi ko program no dia wodi ko ayie no pempa me nyina enkasa emfa ema na Josie pamatade ma wa wotumi sampa ehye wo te sekuaba frɛ no ewo 0243 433 465 0243 433 465 madawroma yenua ketewa bi ayera ye frɛ no ama manfotepa enwowo na yenua bayi na owo asori fie na adwene mu eka ne kakra enti owo asori fie ya woje ayarehwe ene se wode afifie August bosume ne dana etoso aduonu 20th August enwumre no 9 ena ofirifie a yensan enhu no biemu enti head pastor no na asori no ewo tepa anyinasuso eho ena na ama oje ayarehwe ene wode apie oye nipa tuntum na ofiri north enti mesra wahunu wo bi a wone na banche te said ye nsesa ayera no a fa ho ama ne boma aposifo akache bia da ebe wo entesa fra 0241 297 267 0241 297 267 to me enyina so na mame fa de otwa to okra na agudie mu akonfomra within the baby akasa free Nínú ọba àkóso. na yenko Mo kasa free ra ni sabun ti tete. Mo dá ní àmàrò pàpàpà. Nínú ọba na mi sha pa mi be sha na pa. Eji mo pa to so we di tete. Na mo kura udi ni ti yan ku be sha. Ene dia na da pa so man sa da ti na sa mo pom na mi ti mi ka mi so de na na ti sa mo pom ka. Ene sa mo pom da bi ani ti ano. Yanso ya jeneso ampa mebre no enya ayebe ntimi story so na agudie mu akonfo abetrans nyame ya adom akina yebe ma mo bre no na fe mode afa ye mode afre na edu December say ya mu amunim die esia no no medemas Mempotemu bra wo Ghana Akoma so wa Akoma 87.1 FM mempotemu ejoda kosi fiada yanka